where the proper Jawa. You about force. Germany was so fort. That's your China over. And this I come immediately. The way you be also with China. A year, dear, Zesiano, in so end to me, Tonseno. Oh, Debbie. In so to me, ya catching Yanko Ponce on TV. Na Bakuba Transan or Penaka in and ye more pioneer and fire in Coto Young from. Ye we more, ye we more. Oh, coming Saturday. David Bank Kawakuma to Yamate. Yami Baye. You could ye we no Casano. Cabian whereby it. If you say dear woke Masihano. What oka? Now you only deeper. Your friend Tete Kwashi Vandela Lipo. Fernando Paul, your coffee by. You when your friend Tete Kwashi. Ah, you cocoa. Now you and you will be answering film. Debbie, yeah, best sound will be, I'm sure you will be. Debbie, won't miss out. You bet my son will be a year away. Yeah, the penny paper and cotton, but your flows and your market. Only one to buy it. Only one to buy any market. Why didn't I buy it? Why didn't I buy it? Because you and one best seven, I had that Francophobia. Oh, yeah. Protocol for no Juma. I wouldn't know why ever say, when in Nanti, on my Magam, Madame not Dinkomo. Oh, into one more best seven, Magam for the Babes. To differ easy, sir. A year when dear, I want to run here can you offer them and fresh. We know. Was said that Diacoquano. Brazil Cocoa by in the back. Okay. Asem Mpe Nipa Jumati na sabre was so egusu abutie no na odifo yi no Yakobon hye no nimonyam a eda memre da na eyi no eba so aruti odofo ye besron se odi odobe baba bodom na wabeja odifo pokwabena na watumi akra ni nwa konadu achi kra na awia bremu no so no na ye num sikansa so a waba aba na waba beboa na ayefe ene afutu semu a Asem Mpe Nipa foso bema ene na pamfo ede brewo no okon na chi enkunimdie ewo ho okon na chi ena enkunimdie ewo wonderful me ka kire wonne se ewiase abrabo na ye ebo no eduru baabi a enye beteu abrabo a ye ebo a ya to ne din abrabo se ye dware ye kwa adwuma no ye furusa ne tempente kwa no enye bete kura enye wadwene se ebeye mremremra ya fofofo ama dabi abrabo ntesa abrabo no aye furusa ne edini ye papa uhuni sa no na meka kira wo se ubebrew se mu beye din o okon na chi ena nkunimdie wo yanhwe ni sei se uba kumasi kropom ha womo aye bo won din a ye bo no se womo ya adefo no womo aye bo womo din a se sia no ahu womo a kirese ye ka sikasem a womo wo bie no ye ka japade a womo wo bie no yemmusa se na womo achi tesei anase wo fiti abrabo na se no na etesei a enei wo te so mfaso a odidei sebinum seda ka womo abrabo a seda kire wo a kenne ka wo ne me be ya adwene na ka wo betima se na anwumre se wo kon na chi ena nkunimdie wo anuti odofo abrantie bi amre bi na me ne twetwe nkomo na asem o ka kire me se foso be mama brew ma bre papa na ni nyina ne se eduru mre bi mi wie suku na menya adwuma anye o na menya adwuma anye anuti ekwowie me nsa nompa na bra awaka na asem no totoa asokọ no wose me nom sane duru ba bi se nyame amamu a kenne ka me hyefom ka me hya asase ase efri se match application atwa me fro etempenten kwa office be na manguram nanso so yan from interview da na eduru baabie no se me nwa ma no kura no aduane a edin paso be ma obi adie efri se wonya adwuma na empo wadwuma na wo ye no ye ka tro se light bay water bay ba kura tua bi ehefo na akofeska
enu ti se meka kire se okon na chi na nkunimdie wa abrante tu an nkomo so no na che se wiase abrabo no wa breye papa efiri se kwaye fa so di na duane kura si ne dem no eduru ba bia na entwa yie enu ti wo kwen ebe wiase no Yakobon hira no enne wono atimi todi ono atumi tonom na ono atumi etoshe a eno so akwakoya asem foforo di ama no enu ti na asem na wo ka kire me a wo toa so a enne me dia ya futu a na metumi tu bi ma adasen wo se wo ko na chi enkunimdie wo enu ti odofo so di abrabo ni bi betoto di ho a enne me ka kire o se yawa wo famu no ebe kakra no Yakobon be ma wasere se wusu a se yadiani ehwe Bible mu a abawa hana mami ansa na wonya yafunu awoba no wo bre yie papa enya asem keto akra minwa ba duru ba bia manfo de awo a wonwo ye etwa wompoa awo a wonwo ye no ebi de ehuru atwetwe o ene me ka kiro se wo twetwe o ana wo huru a wa kompai babo akwa ema woba mumu ebi kro na Yakobon wo so wahwe na waso gidie so ahwe ene do a wode do no ahwe mame ka cho se asore na wo kɔ ne mpaebo a wo bo no wadwene beto se Yakobon tie wo mpaebo na momo ya ade wo ni brem o pa kire se kamakoma to yam nya gidie wo nimu na ko na chi wo bre no wo be wo ba na so watu ni din eno ti wo hwɛ twiro ni mu a abawa hana wo bre yo wo bre papa ene ne mpaebo a wo bom eno so ebe wi akiri no Yakobon e ma ne wo ba wo frɛ no Isaac eno ti ma me na nwumre me ka kiro se awo na wo nwoye no e ma ne nye wade so api ebia na wo mre ene nsonye koso ana koso aduru a wo nom kwanhwe so na nom na empokra no empaya wo bo frɛ krupo twedi ampon no wo ko na chi no papa wei ebema nkunimdie aye wo dia wo so bewo ato na so na wanom no fo na hye Yakobon ni munyam yehwe abrabo a Joseph Bible mu okobo ye wono ani nnuanu mo ekode ne koto amram na amra na kode ne koto mu no enka ye nhunu da biara da eduru babiri na Misrimfo na eba no ni nua ba akosemfa na Misrimfo we ni enyini fram na nim na amra de ne tuma ye ntenenka anu ti odofo se yehwe Joseph abrabo a wo boy ya edi baby a ukopie ya na empokura do kopie hɔ no yehwe ensohwe sa akototo no ekon na chi Joseph dinkonim anu ti me ka tro se adi Joseph abrabo yi eba toto ho na hwe baby a wo ye adwuma ayakayaka dia yeyew na duru baby a ye pamo na ye bia ye wo nkonsa kamakoma to yem okon na chi enkonimdie be wo hɔ ama Sompa 93.1 we ya meka manugusu amekan obi dana konwa mu din ositedi Oforisuo ka no yi mabre minwa ba ma mi show nkran na nwumre se wakona chinkunimdie wo ho enti emma waba mumu se yakon akoya nimu a yehwe Shadrach Meshach Abednego ojafro no a ukoto mu no wobre yie pa wo se otija hokora ebo na se eja no bi etuhye wo bidie na tutuo no ebi hye wo ya hwe ne ya na hwefo no a ukoda mu wakonye na akire no Yakobon hye ne ho animonyam eyi omfri oja fonu nim okonachi Yakobon jewo eno ti yehwe abrabo a Job soso enam odo na wode makrupo twedi ampo basai adom Job obre yie pa eno ti abrewati a yehwe Job 1:1 na yemfa ento ayenkomo twetwe ne so efiri se okonachi Job so edinkunim 1:1 Okay. Job 1:1 no say oberema bitina asase so a ne din di Job. Na oberema ni di mu na otene na osuro Onyankopɔn na oyi ne ho free bone ho. Amen. Na yemfa 8 ne nka ho preko. Yemfa 8 ne nka ho preko. 8 ne se na Erade ka kire Satan say. Wadwene makoa Job nso ho. Okay. Na obie ni ho a
otese ono asase so obarima wodi mu na wotene osuro onyankopon na woyi ne ho free bone ho amen Ose obarima wodi mu na woyi ne ho eyi efiri bone ho na wosuro nyankopon woni Job no 93.1. enuti odofo meka kire wo se Job bra wo bra ne na mani hunu no fa bi toto de ne ho ne enne wankasa kwakuei akwasi wankasa wunim wo hawo ne amane ne atete a wonamu unim wo yawo a yede wo famu fa Job de ne toto de ne ho eduru ba bi Job na japade kura nyina ahwere no na japade nyina ahwere no na nantwie ene ne nyoma nyina ono ankasa ne ma edu emema enso ema emiensa owo mu nyina da ahwere no ema wo beye mmobo empo de na Satan pese ka Job bekasa na ode achi akropo twedi ampon na afi kwadi nkugu enu ti me ka kira wo se baabi a wote no maame na wo ne te no adwuma na wo mu no ayaka dia yeye wo no kamakoma to yam enkasantia maame na ne te no enkasantia papa na ne te no empo enkasantia wadwuma pani enkasantia wadwuma wura na hwe na ko na kokko wanim efiri se okon na chi enkunibie bekọ ho na de amawo efiri se Job kon odi nkunim emanyankopon ebo no ahenche medima asem akọ awieye no abrewati ayanka Job 42 verses 12 na yɛmfa yɛ asɛm no nyinaa ɛnkɔ awieye efiri sɛ ɔhaw ne amane a Job fam no nyinaa kyire no enkunimdie ɛkɔ ma no de a jewabrabo yie enkunimdie bɛkɔ so ɛde ama wo Job 42:12 no wase na Awurade hyira Job awieye sen ne mfitiase na onya inwa impim dunan ne yoma impim sia ne nantwie impam ho apem ene mfunumu abere apem amen amen wase na Job okrupo twedi ampon nyankopon wo hyira no akyirei akyai mfitiase wase wo hyira no akyirei akyai mfitiase eno nti so hyira na akyirei dia me hye wunkura ne na anwumre se wo kon na chi nkunimdie ankasa ewo ho eno nti mu hu abonfia eni atete no ha obi a wonamu na nyankopon wo ne pama wo kon na chi odofo nkunimdie ewo ho ma eno nti hye sapo mu nsuo na num suo twen wo pe na debi ebeyeye eya me modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo nintin fosuo abrewatia Oforisuo bema medase okuni twemwa ebe shawa inche ebe shawa inche ewo jolly salem Oforisuo bema ene ye ho nhya da anya dinti no epe no nso nti ye minimu awi nti ye de besi ha omuna sanwa kra de e ka no kra na kia chase ya na nyumi mu aso anu se eti okun ni twemu a enkunimdie na ewo ho Oforisuo be ma abrabo aye bo no eye okun enye animonyam shefrin fitiasia kwapem awieye na nipa bia nso no wote ho a wase wakon timi ba wabrabo me no na ebe challenge wo ama watimi aye de wase woye sa wote ho na se bibia haw bibia ni wo a epusu wo se bia wo dadwen we ho abrabo mo ni amanyina akotote ma okolampo na te se wonam na bia wo se sika wo fom wudi ni bia wankasa ne esansa wa amra na wunya ye ni nti no wo de ye ne ma tantan rough enu akira na ne nyina asa na eya ye nhwe ne se ansa na obi betimi akosuku ana se obekwa akosua adwuma awie na wapon ne ho na watimi aba beye master kita abodin krata no ana se wabenya ensano dwuma se wa maye master ana se makosuku awie sabe ya meka se de me ye obi a meka cha me ho se bia me hu se de me si wo ye
obi a wawie suku anase mawie suku pon bi a ade a before so obenya certificate anasa boarding card ekita no okọ nso hwe twere mu ansa yenhwe yenuan ma omusua ansa no dwuma wonom wo schools ahodo sa vocational schools ne da technical schools NVTI ne ade no ade ansa na obefam awie no agesa wo twere nso hwe ansa enso hwe achi ena nkunimdie ewo ansa no obi beba abonten no ahu se wakita ne krata na se ne pepa bi no ode ba abonten di wo sebo eni anigye ba no to da bia ye ma ne yenuanom no behu se osemekwa e makwahwe me nso hwe no ma paase ni nyina ne se enso hwe no okoyeye e na wa paase watwa yenuanom BC fo anu ada ne enna no pay omu nyina dodo na no omahu omu nso hwe omu kwotwere ye no hu nsunsuaso enti ansa na obi abekọ wanim ewa abrabom no ewasa wo fa nso hwe mu ansa wakeka pi Yesu Kristo kran pa wono akasa ye de n'echi no ade oba ye no obefa nso hwe mu ansa enti se nso hwe ni hu a enkunimdie eni ho de mpesa mekire no enti ansa na obi ya no wobetimi aye nkunimdifo no ansa na wobetimi di nkunim abotire abowuti na nasa de enkunim duku ebebo wuti no agese wakonkoden ansa na watimi anya saade no ade a Moses ofa Israel for no efrinku asumo ewo Misrim asase so ade a omufa nso hwe pii mu nanso ewi akire no wono mani hu ke na asase so no enkunimdie ene bama omani monyam hye ene bama wono munti no medemanu sinema ka cho bia sese wo pese wo yankunimdifo ewo ablabom wo pese wo yi obi a ka se you ababa wa na asa brante we se de ade a wono ankasa wapem akọ nanim ansa no kwa koduru ha ya there is a lot of your friend is a challenges na so hawa anasa nsosha ubekomunti obi wote wo se ma ya de ba kura na eba mi so yi ensosha we kura mpo de amenya da san nsosha ni ho a enkunimde ni ho ti de wo fam bia no ya no aya wo nsosha no mesro mia wani na twa nsosha na wo fam nso awi a ya de enkunimde nso ebe ya wo de fo so me da asra me fancy ase no okay odifo bra enkunimde akiri no ohawa akiri no enkunimde ho la obe kai ye bra panyi bia ne ne nam Jerusalem ye fe ne Yafta obe kai no asa bra ye wo no nipa bibri o Jerusalem ka se we de o ye mpraba ne suni mfaso ama edom na kasa edi nani esi ni so eteti ni ye pa ekun bisi na ekunsi a saa bre ni omodika di nkuku nti kun bisi a ya ni ye hwe nipa bi asabe ni suni mfaso o data ye de di kun nanim ye hwehwe mu duedue mu a na ya blante ye friend Yafta on no se odi edim because ni suni mfaso on ye wo no ye mpramba nanso se wo yi wadwe se obekọ di nkunimu a ya na efa kese na kese gina ho iti Yafta ye na adwe se oni Nyankopon oni kuta tumi enti oni ne bekọ apam ampa ofemu kokon no na wokon Yesu no Onyankopon ya na domani di nkunim ni hawa na dan so woni na mani hunu na tetiye oye mpramba ye mani ba bintena ekon na chire no obenya baby papa ye dey etnai afene ni panyina ewure fi se oye mpramba wo hawo chire no enkuku chire no enim guase chire no enim onyam piba ye brother bi ye friend Joseph ni nuanom ene bopo ene mo ton no ye ton no ye nya ba bia mfra nkɔhye sɛ amena donko ni etwa mo jegu ni so egu na tare so e de kɔkye ne maame ne papa oba no wanya ewu na Onyankopɔn sɛ onku wa wɔte asefo eye kwa etu Joseph ne da ye so keke a de ko to mane hunum e wo ne nua ntam e ma ye ton no okopie fiase bio odamu na no Onyankopɔn ye nsankyerene eto da ne de obi ko prison ya ana police station ya ya na nipa no won tiase eto da wona mo na na se wo hwiase na wo hwinte na se obi e wano bo ana wonamu bua eto da nipa ntiase eto da na se san bi be sound obi twa troto so
na se de ye wa kare kade a etoda wo nte ase e bia ne nyame na criticize afie ne ato so o how de chide no enkunim de beba wasifie eja tomase tobo emma wo how ne nyekese na Nyankopon bemma wasoma dwosene se na ka wutifika ni mu wawale oba ne tietio be ma ne tietio nya botre ebredi beso a ebia na be ma ne ba hwe obi o na oba ne ba hwe obi nso no wonya se wo hawa ma unkuni bdi ntimi mada wuti fi onya adwuma nye wabra bo ne se wo de wabra bo se da bi nyami sikanya ho na kanya ho a wo so nkuni bdi beba no obi na tie sabra nwumre ebi kura baka kotra ho na ko hwe TV kakra no usi kitchen ana usi abonten ana wutie yen emu abamu muwate som bre na okona chide no you have to say amanfo wure fi kwanya ne e fa so friend mpramba omure fi okay Joseph ekodum pempeso no ne e fa ne prime minister afeni ye nimu krampo ya busha fokora nimu no okoye prime minister se wo hawa ma samani ama we wo hwe tetefo no eskafo mpanifo bi sabi omu nseso mo dwale da bia mekasa na madwuma wura onna eja o ma ye kwam yetimi ko de nchenti no ye de ne bobotoa ebia kane brebia na o hyenwura mu a se kane a wo ene pramre pamono no okay wan obi nkayo ne data ene obi be kai ena papa no yi dabi wa brepen amani nipa afemu no ena di nkunimde ba entimi sere so wotie ni a se wo ha obi tuwa memfa wanu wen kansem wa bemma wo ne Nyankopon tem enya ntokwa na nya bufuo nya botere ne fem na funi na shawurade nsa na de shawurade nsa enkunimde beba amanyame apegyawo me da so fosu Omra Samoa Obozo bema minister kasa ya semo mama title numeri Sompa 93.1 Medase masom Obozo ma encha Mr. Saka na encha me ame papa software jekum tame papa yi apostle nene it was software pokwa branche wo cheo papa jekum ebi akase papa ne me mentor no eye Oforisuo na sam na odi aba na on se ahaya na ebeka no na yen musa yen ya na ebeka kan sanse mu ya kire yen enso ya fa je wakasa bi wo ayen kan kire sikani bi ba Sompa tina meka je se 93.1 se nipa bi a woto na oye bibi ahwe wachi ansa na obeya waye nya kasa bi a na ka kire sikani ba yen ma na ebeka kire nti se afidie we no ya be se yenwa no mu asebe sikani fie ahon to ni fie no ne watie odi hye ba sebe ufranto magwa enkodie prepare go nation ya na oye ne dai Oforisuo ohun se de wo kan ansana gold be ye gold no tese fagem am fagem ma obo a udi a enye sa no mani nyina no de ka wabra bomu nsem a me ko me a me nwia ka edu me ne odi for pokwa ma ne ko ye me ko ye me ko hwe be bia oye adwuma no me gina ho din ba no nim de ntia me gina ho hwe ba bia me nwia chese nye obia na ade ne kwhya ho a obehye se ontena ho nya adwuma hwedin oso mo no bra ma bra wa ha no ya na ke edu kan nsem bia ya na de bia me kase nipa kro nka ko hwe be bia wo adwuma ene bra wa bre ansa na ho 18 kuma se tenatuo ene kuma se kura obi agye asase bia na obi ama obi asase wo ye adwuma no so ohun se adwuma na ekosope na nipa kro no enso agye adwuma ne se me de ma sebe wo fa se 93.1 wakotre obi fie a sebe wo koso no watoka ya wo koso na nipa kro no opamo enti nye easy abrabo nye easy sa enne wo mu o makosuku de bia me kam se Ghana ya nhwe ye be kakra no anhwe ye suku ye hu so mfaso because enne ye nwua no ma o ma wi asua pon pa o ma twa application na nso mo da so nam fie no enye easy o me hwe onyumtuni bi na nipa na ode ne ya drama no
abrante ne breye ne duru time oba fia okopa adwuma wanya oba fia o run atare no ne singa tehye nyina na edan emu atete enye so easy wo hwa obeka se saa anase bia ai picture bi anase drama bi ayesa obi abrabo no nipa awie suku wo krom ha wo mo de application akoto offices ba bia yen hwe o manim kwa enye so easy saa krom ye betima keka kankrofo bia yen yen kase de ani hu manase ye nim mo life anase ye bete o masem enne o maye hero o maye mpakese enye so easy but ye kanon wan hwe yen so obambebu especially ye Ghana ha obi awie suku pa bia body degree enso na mfie esen yi chop money man ofosho na sama de abani pa bebre nsande do bebre nsambere because akonya ne nkrofo bi nsam bi se dienti yase yenko suku no momu ne ede ye benya sabi yedi ama ya maamenom enkruma omoton mako omoton no yenso ba ba yi o mafrim sa awie anim enso obi ahwe ne ba suku besi ne wa bra nkunim de ne ma patene ofosho be man na pamfo e de atudwa se o se brechi no e de nkunim de wo short ase na ni nyina no so eye se wa mra enya de abenya na makasa asem wo yi se ni pada sane bi ati wiase bia no ade bia unya na bodin bia no hweso ye ade bia unya na bodin bia hweso ye onya ni ba wo bre se wo mekia ya na ni sikasem o hweso ye pa eno na ya ne so o mutiri mo den dabi o mutiri mo na de o ba bia ono no pese ye oni pa bu akwa ne na mofosu ono ni di ya ekom ne na ne na ma on to adwane ma oni da o hye wo den e wo kwa bi so ba ya ne ye nte no ma biase aye nnuanu ma se bia wo mo to simpie so ene se bia o sorry ya sikai o be ne amene wo kase obi aka sika sa wa fa mo ada tis wo channel be san to aso sa nipa no so oba ana wo akola beto sa abusuani mu a wo ni bra wo bra ya se bi wo nam a wo trapike ba bi wo kra wo kokra no application kwa yesa wo e wo wati ko sampa cho kokko gadwuma bia ne ya ene nipa ba ne binim kasa enye so easy o ba ni nyina achi no ebi toto mpanifo bi abobo mu din ya ye kura ya mehu wo mo ebi toto nkrofo bi asebe ene ye bo mu din ane apagya sebe mo ba ne atwa puse enye so easy but ye ntimi nyina fidie so nka nkyerɛ wo sebe fansa show dem from na tena dem na brana wo brani kunim bi wo wanim ebedu nso ba wan hwe ye no ansi nketete se de bia ye kan nketa sam na wan hwe ye wontimi da adam de bia men kasa asemu yi me ko nkan foforo cho beta na me koton ye ofosu obema afedu mrebi na makai me maame se sa mre mi wo mikro mu dwa so a ki ato me pono dadaada dufufuo edua na dwubia na me sugu me because baby awoda no akura ba so aboa so akura so ya aboa me suo no wo do na pem akanta man to akura che kusi na wo ba so enye so yi se sa eso na ebe ka se me de nyankopon kura ye wanye bibia biem kura na ebi bo ye nso ya bubi awo kwa bi so ba de ebe ka cho ne se enfansa nja odami fam kuko wani enye so yi se enne wo mu asabe first wo hwe oba school a wo hwe oba school ani nim se akora na ko school awie no wo edan akora be meke ne nipa bia ko nkora bia ko school mo da so tifia o maame no papa ne sam mo chop mo ye besre mane waba mu wo sa no ma ho wo de ko na nyankopon na best safo meboa wo na best safo wono ankasa timi bo kwan to bebia kwan bi na ye tefidie so ne ye kasa asem wo kire wa wie suku a wo de wo ko ye wo bo wo de application nipa bi awie suku application wa tro wi ase nyasem keto anso fa ye na ga na mamu akwase wo so betena za de ye kan de ewo bia so na nso ni nyina chi no awurade ya na ye dan no ye besre me se nyankopon se onu mu bia na nye yize sa abrabo nye yize abambuo ne wan hwe ya abekoso because awe wo kura kum nipa nsema nipa bi betima ka cha no na no na me kasa se na me ni be masem ba we no me ka obi a wonso wanya bi ye obi abo brate se ye te hai ni ye bi adwuma we na wo ye adwuma ebi mu ye nya pe bia ye o mu nya na wonso di agro emwa hwe wachi na fa ye ono ma obekọ obi office ya fa na adwuma obi aba na wo busi na sem ko obeka se onye nipa hwe nipa bi brebre me ka cho metufo eno ma na ya jama mom ye nwene ho ni ye nya ba bi ahya mumenya adwubre ne nyankopon edai en left here ofosho me dase okay wakonachi enkunimdie ebo ho in every genuine success in life you need to experience setbacks
akwansidie beba eba ne sa emane haw odofo 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Okunechi Kunimdi Oforisuo bema we wow mi akitwa oyibo national idiwadu adwatu okay na mamichia ni boss ke edu gas and ogi this is Sompa FM nyakopon enhram na mu radio na mu di baaye no munya nu be bia baa nyama mu ye wo Asante region ano ekwa ni pa ekese radio station bia ni ho obeka se oye program obeye ni program na wa be tuyefu na wa be fun la atu se yensu yen kire ya adwen ni hu bi da pa nyakopon hramu na de mu ye maye no munye ni sa maye sa na Oforisuo bibi a obeye bia no wa hu challenges wo esikafo munya sika wo Ghana ha no wa hu yes tight no me papa aje ko nso ansamu ube omu no mu treo isori omu fe mu asa na omu nya sika na anya kupo mu omu so CD ya omu ka chewa unti asie de uye bia no challenges bebem obi be challenges nsu bem a unimdie nu ebeba na do ni boy bi di nkomo onu de oma wu na wa Asante region o se onu de ye wu nu nu owu challenges bia by ye de challenges ni afebi mu na ene no unimdie na ba na kupo sra no nyo kese wai amen hello Mpe Nipa udin baby a ufrifri Oforisuo bema ye and I have something to do command sana on by radio so Semo sika me kasa free jo 3.1 okona ti okunimdie wo na yase ankasa no se wa mra unya kra wo wesi Oforisuo baby ni free na enne sabi prediasa se me def ma se dem kra nyam ya yibi Into Oforisuo the American sir obi a wotie Sompa bia sade sapo mo nsu man nya ni premuka efe ko nsanyo e ma ane di okokọ nanim nti ya predi en kokọ ni se nkumdie na chino abi papa okay me da fo adu nyako okay hello papa ke edu gas ovi onyamfo mpacha so ndwen kan enka usunsum onyamfo tomrosie Facebook sumpo na ho FSA da TV no ngo twe dia obe pa fa ba bia o ya renchira pa okay pacha ye ben Sompa TV ene Sompa 93.1 okay Facebook nyenhwa brantie we enimu de dwa kama pa oba wanya ne de wanya de papa pacha bidi ankasa de keyedo gas oven papa na mabaswe ayo yeah minu sempe ni fo nyina ho ye de kama yes omre ne ko enti ye nyina no miewani case na na enough mo papa wanya asem ketwa enough nenso se o abrabo de ede wo pa ne se utie futu abrabo de ede wo ene se obi afam na ono de ye nkyerɛkyerɛ wo that means also ye nipa be family okay enti ye da masese nwumre bia obobobo ne ma so kyerɛ ye ne nkwala ya ye ne ye be yenso ye fa ye de ebo ye bran kakra nkra te se omo no hwe o si nkusie nyina akeka no ana o si akura oso sura akura so ezi ya wa me ye hu na chiwade waya de ja ventura do pa da ba menchia mizo ene 5G 21st can so yare ya ado ni akere no akọje yare sabia papa gas obi nso egusu aye nti obi ametobi jo e wo so am police station nachi why okay
nyame nka ho pii nyame tiase kedu gasovin ena ote ne nka no hello Oforisuo. ye Amajo. maje Sompa Nipa Obi techini. Ese so na mbutu a akokra nekase. akura yanko yanim okona chinkunim di o Abiyetia o ha. Mame. Sreso ono free sreso. I'm the chairman. Wate. Sompa 93.1. Aboagye. Ye. Nani shiro. Sede bia Nyankopon edi Osei Aboagye. With the mark and command na mine. The question. Yes, no. They say at the Pediano, the Mapa. The Usher at the foot movie, I say, a show Masha here, and a few movie, yeah. Upon more than me. Just say, Usher here, no more than ya. You don't know, no community in Geo. Now, so we are more of the same thing. And so we are seeing the aircraft and then Yama aircraft. Now, blanket to it now, so we if you get the crown here, then just say, the be a fire and let's content in the chino. And what? And it's slow, so they be out careful. And it's anti manigan and then the jail. Okay, hello. Hello? Panipa udin baby are free. A friend Khalifa, because that's all you. Okay, Sefri. I or you go every day or you go. If you just yoko. But Okay. Yo, yeah, that much name of Ada Modena. Let's hear to Nana Yamia Abuma. Making it to Yapiga phone and Santano Masamo. Yo, Mobutu and Modena. Yeah, that much. Yeah, Mobuni. If I be brave, I'm and you see what you name of the one year Matina, who is a chrono, and not to get a backing the Damaspa. Okay. Hello. Hello. Panipa udin baby are free. Udi for Isaiah, Tafu Abudum, a bank of collection or Jessica. Oforisuo. Odi for. Nyami shira mo papa. Na no. Me heda ka o mo etie Sompa ho no. Sisa ba ko mamba ko to puru abono ho ma o ka puru ru bi do ho. O mo bi mu papa je Sompa na de je eye mi ho sina mi ka ma o fo tie Sompa papa tafu abono mo ma anti jansa ya date fanka. Okay. Okay, ya go pon shira mo futu ene ma me na ene mama me wura usenka. Nyanya ko popa na kasema na sinye difo pa nyame me nka na bitwa kakra. Mama me wura ko ne pa. Oh. Ofoli. Ne kasa nyina mi su. Sha. Yo bon man na nyina ya me ka kwa banche bisi kwa no nyami kwa na mo. Enne America say semra ko bidi sini makura na se odi to gena man makwan ayed oh ofoli misro biya so bi bera ko bi homa na se ohanya mo ni bi dance no enche na pinti na enche yakupo be na frimu yakupo nkamo Nyametia say hello last caller. Hello Udin baby are free. The day I get free I'm afraid to free agona Asante Aguna. Okay. Asante Aguna. Ovano chikro. Adia ewu se otune nene dia o mane etos. Ento we otune nene na wunyame isi ewa. Ka wu so be fa o ha ne amandem. Ba ni nyina chino. Nkonimdie ye dai ewo ho. Nyina ne so de wa twene wakuma. Ebe me nyame. Ni pa hwe di wa. Ene nyame hwe akomam entene nyame etwe fedi pa de lila ni nyame wo yusu no de na yen senchirane de osofu nyame ishiramo de uradi jamo amen Yehwe na ebre no yemfa last caller na fi ka yemfa nkonko yanim yemfa last caller na yenkonko yanim hello yeah, good evening. Maje Sompa Nipa.
Your friend will use the make us dunya konta. Yanko yanim tem na yesa brand betia. Oh, nyame nhyira pa na mo futu esemu amokai. Nyame nhyira mo. Se ye hwe se de nipa brepa. Oh. Yankopo ya mo kese pa. Me chia omono na osofo. Okay. Omono ene osofo ejewso. Ahane ade ofra no nyina ebesie enche na yene yahwefo ekotoa so ewo Sompa TV na yafutu semu a empempi ya ne de eba radio no so no amanfo asomtwe na etentene amanfo abrabo esan se abrabo no de otwasa no empempi no ya na wonim se na chiachia eno nti no sabre ye kɔ Sompa TV Sompa TV na yatoa so ede afiri ho ye ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV abrabia no ya na metai eka kire mahwefo ene matiefo se asisi semapo mente me ho ase eno ho adwuma na Asem Mpe Nipa ya fa to ye ho so a yeyo obi esisiw ede bai na ada ne yade enkonua ne dawo so ewo se wo de ba Asem Mpe Nipa dwumadie so na yetumi ma ho akwankyere na wo ho eto na dwumadie no ya boafo enso ewo ha omaboa ama wo hu yen ede ye free radio no so eba Sompa TV no so no ebiri pesem no ye de omadwa tode no nyina eba tudwa ama wona ohia emwa free wo ho eya yaresa famu no omo so ebetumi akọ no akọje wa yaresa wo mra samo wa ha odifo po kwabna enso agina adwa ohene yire maame yeboa akua asuama bronya wo ya ono so agina konwa enya asem keto akra abrewatia ne ne ho aye fese wia no kra mi so fosu mi koyemi tinaba ne ho aye fe papa na pempi no ya na metai ka se wunua ba ne sreso ne dan so anya odia wo hwe so amu akonta anu ntino abrewatia ne ho aye fe papa chief executive producer madwumadie bema usu kantan krankan kuma woni de she ba wo de ne sanifa di abekwaya prekese de me ko bajasi wa sa na ya mensa brampa wono so ewo ha na oyukoba kwakuyabo ewo ha na friye abodwuma ne na friye enso eka producers ni ho a enye asem keto akra wodi wani kirem ewo MC a ho a school fees ewo ho ima ewo ho sana Christian wono so ewo ho a omo ebo adwuma sede beya ona wono edi achi ewo social media handles Facebook and YouTube no omo subscribe na omo share na dwumadie omatumi ama afoforo so etie bi no mahwe bi Sompa TV no de amanfo agiatum a enye asem keto akra amanfo agiatum a omo ehwe a omo etie dwumadie ahodo a ye de enam so ene ye futu semo a ye de ebre adasa se de beya obetumi asakra every one adwembone ho anaso obetumi atutu anamon edi asiye kofro bofo mpa bema so keto am yipebre na sai Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo me na meti adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so enrada ye ma yetiefo etei se enton eye agasunsum ye ka enton a eye agasunsum na sa sunsum no ena eye asuo agya no edi dware na enton biara woni suo enton bia woni suo na esuo bia so ewo eda yekom ana se na boa wotwene no esuo bia ewo na boa wotwene no enuti enu ada no enton ahodo no eye edumienu na ene no yebema mo hunsia said yebeya ochina no so no ye de ensia no ebeka yetiefo ene yahwefo enso ehon se wo hwe enton no ankasa ewo ho ena yewo atweneboa ena yewo krada na yewo asuo said medika ma munya no teye no yewo asuo ene yewo na chiwade ena yewo suban ene enyeso enton no enunti sabre no entonsia yakunchire na yade ebedan yetiefo no ena mebebobo so na medi amamo no yakopɔ hye ne wadi monyam a dachna na yadinsia no enso abedan mo enton a edikai eye bosompra
na bosompra na twena eye denchem krada no eye ukuada na suo enso ye pra na pra ensuo so na chiwade eye afase ana pobre na subanya bosompra nton no ekura eye adefo enti bosompra nton no omoye adefo na wonyeso enso eye aku wonyeso eno no na enton etoso emienu eye busumuru na twena boa enso eye onyini saa ena na krada enso eye benada esuo no eye bremu na chiwade eye akyekede ena subana busumurufo wo eye nimonyam wanyeso eye oburu saa ena ofre wona wogeso na entomo etoso emiensa eye bosomtwe watwena boa eye otwe na wakrada enso eye kwasiada na wasuo eye tade na bosomtwe na chiwade eye kwakuo na wonsuban de odonipa yepa na wofrem wa wanyeso eye awusi saa ena bosomtwe efo enton egiso na de toso eye bosompo nkatia na watwena boa eye susuno wonkrada eye benada na wasuo eye po na wachiwade eye kraman na wonsuba de bosompo oyedwayi pa na wonyeso eye asua de etoso eye bosom dwebre na watwene boa eye jata krada eye wukuada wasuo eye dwerebe wachiwade eye moa ntonton krama na wonsuban ye atetekwa wonyeso eye enyado de toso nsia medi esie na ochena yatoa so no eye bosom akom watwena boa eye kraman krada eye fiada asuo no eye akom na wachiwade ene nsafufuo na wonsuban eye nyamesom na wonyeso ana wofre wona wogeso adwo aha ene brebema yede yenton ahodoɔ edu emienu no ninsia yapone ede ebremo no ebesie nyame ya adomo a odomfo eboa ye ya wokyena yebetoa so ede ama yetiefo Abe Herbal Clinic Mami Dr. Abe hey mami wey na said amanfo ACD Dr. Abe ho dance ye no eduru baabi kura na ye nwanwa eduru baabi ye na ye kura ye ho adwiri yen se mami wey we de hin no fire efiri se wonim haban a ye de saya de nkasa na abra wode sickle cells aduro ba ye no akwasi bro ni fite be fa aduro yi kohwehwe no who say yes Ghana ye wade oye na de oye ni nyina aye Dr. Professor Abe ho na aduro no wo sickle cells aduro no ho na wo eno ti yenko Dr. Professor Abe ho na yenko sickle cells yade no eno ene bema ye hunu se Dr. Professor Abe yade ankasa de wo na no aduro pa na enam sa yade no Dr. Abe nko wo enam sa yade Dr. Abe nko a ene wo na no aduro hepatitis B na diabetes na Dr. Professor Abe fibroid yanko on fa sekan kan tano so patapa no di ni djuma yefra Dr. Professor Abe wa homa trufo so 0243 345392 0243 345392 and 0506
460208. 0506 460208. Tano swapatapa yakona Dr. Professor B yanko ji ayarisa 21st clinic the sciatica expert 21st clinic na wo ka kire me say Oforisuo be ma ka kire wo mo say ka kire Ghana fo say ka kire wiase amansa nyina say abibiduro so na 21st clinic edidi adwumo na abibiduro no eno ne edi tu sciatica na se sciatica ne de he sciatica ne se so sisi fausile mu na kokoma kosi una ase se de besi atwe wiwim no ebe ye onwanwa kra wo se yare bibira bia de free atisu kosi na ase 21st clinic betimi asa oyade laboratory scan ne mfidi ahodo pinu a wodo befam na enwoma konkai e de amaw 15 branches en wo man mu ha Ghana fanemu ha yankoni ekotu sciatica yade na ase e wo 21st clinic se de enwoma ebe konkai e de amai ya di bibia biada efiri utriso ekosi unase 21st clinic se fabra na wo ka se sciatica ne ko a debi ya de bia fabra yebetu ase na ye de amaw na Kumasi Kropoma wo hwa overseas Alpha Radio nchemu wa ho na 21st clinic odi ni djuma na wo ko obo ase enkran dome wo ho tema ka so atakwa wo ho takwa di kofodua wonyana kwa enkoko sunwani brekum wanchi tachiman kransa go so debut su dwabo so wo ho awo di djuma no sa amanfo yade yemfra 21st clinic wa homa trufo so 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic nkuto ena ebetumi asayade ede amawo Dimpa Natural Hair Clinic na Dimpa Natural Hair Clinic no say ye stomach ulcer pa yamkro stomach ulcer no otu ase kra na Dimpa Natural Hair Clinic no na ye ka ulcer no dia one ne wansem ulcer ne ye ne tamfo enu ti ulcer na kasa no ohu dimpafo anu odwane hey ulcer ne fan ko ba bia Dimpa Natural Hair Clinic enfiem pinu ene aduenu baako enfiem pinu ene aduenu mienu abasobode ma yamkro ulcer no Dimpa Natural Hair Clinic onu kuto ena yehwe ehu se yede ema no enu ti sabre no yanko Dimpa Natural Hair Clinic na yanko kwaja yaresa na nyoma enkonkai enfaman peptic gastric ulcer ene ulcer hudo pinu ano yanko kwaja yaresa na eduru bia na utigwa gagaga wachiri bremu wachiri kase okokoso na ya oya wafuru no emututu we ya sentence a bachelor say ulcer no wo ya nya bi na kanti yade akra de kafa ulcer ho ben muani nko ho ebebo wo ye papa o the detox machine no atwifin afiri nipadua no anwoma ewom me makwa akoso ahwe na mehu efiri mi nipadua mu no enya asem keto akwa blood circulation machine no eno so ema mugye die furusane blood circulation machine no emoja die furusane na masache no otenam na agegedam a ena giga tutum ama wachiri bremu wachiri kase no enwoma akonkai edi amaw owo second floor with last hours de chamso enkane health insurance abrosan mu ha eno ene with last hours eho na enkane mensia health insurance no na wo mu ewo yenko tu yewo sase ewo Dimpa Natural Hair Clinic yefre Dimpa ewa homa trufo so 0245 118 434 0245 118-434 Dimpa Natural Hair Clinic yankwa kwaji ayaresa yankwa computer so dwadie mra de wo ba no wanya trase afei na mate ase de ntia wodi Dimpa Natural Hair Clinic ho dan se sa no oyiwa wuso akwa hubi wa ho emi rejai enne me Osei be ba ye pa ena me kai Dimpa Natural Hair Clinic say wo se eba no osade a oye number 1 na me dru ha wode aduro ka me no eno ane no me ti hwi bio me danyame ase sa afa die wagimedi pa se obi so oyefunu yare a waya enkwa me kan pain no onko Dimpa Natural Health Clinic ose bia ni ho a wontu minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux ana H pylori Dimpa Natural Health Clinic say sia wo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say e ho ye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam tutu say obo iretan ne wakoma eji uhwimhwim say uti ya oya na so ntumi na
ana wachin so na ya wo ya oh eye wo mo a wo the both local and international helps and sayare Dimpa Natural Health Clinic e wo Kumasi ditem so our old health insurance building name e wo Willas Towers ufri manhia na uko airport no telephone 0246 744 744 and 0245 118434 Dimpa Natural Health Clinic Dimpa yesna hunya Dimpa Natural Health Clinic stomach ulcer last up 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu so na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo eti akwa na eye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhom nyina wo de bedom abe heba clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new side ewo Kumasi wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhom ene obi de yare ato abrabo so amesebra abe heba clinic beboa abeba matia kanso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka eda wo so yale krankro eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri onsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Ujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom say what hell ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS for 050 553 6302 and 0245 734 952 Kumasi Suwa 0553 947 447 and 0543 385 271 Aperitivo Bitter FDAJ Edweden Krato yato okay Chumadia waso eguso na wani ehwe eye Asem Mpe Nipa ene epene ho asem de wo ba no anya atenase de wo ba no wanya atenase ma me wakwa aba wo me ya kasa den mo anu me kasa mu no impom te say Yesu adumoye ma me din de say me de amaboatema ba twan amaboatema free hin e ba ye
Me free kropon ne bae. Kropon. Na wo krom ankasa na wo nchine. Pa cho me hode de mpesa me de sie kakra. Ayu. No so kan dwumadi no. Me di sie no so ka ho. Ye de eguo ni. Wasem be na de abedan ma Asem Mpe Nipa se ye nkonye o. Me pa cho masma. Me pa mo cho damase. Abusuafo ama beto mo ha nyina. Me de Awurade din mo damase. Se mama me kwan ese me nkasa. Masma me de aba bedan Asem Mpe Nipa fo ne se. Me ni me kunu me ware na me ware ye na me wo 18 years ana me de ware be ma no me ne na tena sia bobra ama me ne be ma ne ewo ba ko ti me ne wo ye no e kire no be ma ne ko fa de ma me ensa esa de bai ema wode nkura ne ba ye no me ka se me nsua na me boa na nkura ne susa na wo se sa nkura ne do mo bre me ema me sumpa enti bi sun ye na wode ko asorefo anim grace practice and wo ko ka kire wo no mo ese nya hwe ntete nkwala no na nkwala ne maame we na nkwala no nso maame satam no maame nso afirim ana metete nkwala no me hwe nkwala no maame ni be mayi bre me kase ba mra bre de ma bre bi papa me ni be mayi ehwe nkwala no ama nkwala no enyinyini kakra ma yedu wo mo ko school yedi wo mu ko school no kla no ewie school no ma ye mo esan ato aso secondary school ma yedi wo mu ko university na me baba ne de ya mfa na anko university ni bi Sompa na anko bi na secondary school de wo ko yi na wo mo so de wo mo bre me no nso ende ye hwe wo mo ma wo mo nso nya baabi si enti me ne nkula yi na eti wo saa na be ma no wonya be se you know ye ko be 40 50 years no I when him said no ko 90 ana be ma ne yale ye no ana me de ko me hwe no a na ko pom se me ne be ma no a abre nti se me ne si abre no yare a na ne foforo no na metuma kwa ka kire abusuafo ne se be ma ne yare nti gi se me hwe no hwe nti me a me hwe be ma no a nti me hwe se de na akwa akosi aduro no a na edene ana mde kwato abusunya nim ntim de kwato abusunya nim ana abusunya no e ba ye na me kan ya na abusunya ne de me ka ba ye na mse kan be hwe de hye no se de wosi akoduro ni ma hwe no a ma bre ntim nso ma me bo ame ntim ba ye me de to abusunya no nso ba ye me frɛ wo ma na wo de me ka no mo nso ba ye wo mo ba ye na wo mo ene metena so nso ma me ya te wa ya de se de wosi ahwe na akoduro no e ho na be ma no abusunya no enimi di nkra ene wo mo e ho ene mo se ma me ye mo frɛ me gina chire kwa na mga ase bi kura bibi wo ho a bi a ye de ma me a chire no ye beba ne siyo nti me tena ase a me atwanse bi a chire no mbeba se bi oba beboa me me hwɛ ya ba besi me hwɛ ya ko chiri obi a ma na me ankase ne fo so ya na me de hwɛ be ma no a na kyese stroke ene abubu be ma na gu ho nti me hwɛ no a 4 years ansa na 4 years ni nyina so obi a ni ho a wo ba ya wo bebo ame semva se me man ne bia na bi kakra na bi wo a ba be ma ka chire no 4 years no na na busuafo no mo mama ne ma bo wo mama ne so wo mo bai to wo mo bai no obi a mfa bibia ama okay nti mi ana me hwe no a nti me hwe no ana eduru mre bi na fe de na be ma nsa de basia aye na be ma na aye mre ti na me nso wono nso me ne ko grace practice ana me de kokoto asorofo nim sesese no abusuan ma kwa akobo wo mama ne abusuan obi e ma me nso ma bre pa kapre kura ni me ho ye nsam sika nyina nso asa nti me ka asa ana grace practice for efrebe ana wo mse ante wo de fa ne ko na ade ne ko a kwan kura bi a mo be fa so a no e be boam the grace practice for na ne boa me nkakra na me de ne ko sa fi de be me edrum le bi a me ne be me susu no ma na me de na kwa akoto adwaye be sa ni ye da ho de wo be so ye mu kura ma pagya be ma ne kura me ni obi ne ye da ho de adwaye ho bi a be sa 2 hours ne da ho de gisa me na me kwa bonte na bi a me kwakosire obi se mo me so mu na me pagya be ma na me fa nkonkoto de edi edidi ma sa de na esi ye na edene ana be ma no echire ye ya na be ma na efiri mu na ni abre papa me nso ma abre papa ti afia na me ni padua ni nyina no
wo hu me kura mbo hwe me abaka se menya 90 years kopo se be ma no wo so wa nti me tam no nyina na kyese Asem Mpe Nipa no mpo na sabre no na wo ma no we na me ma no wo bia wo station be ba ko no wo enkran wo ba no na be ma no nso wo ba bia wo ye adwuma na ba ko no nso wo ba bia wo ye adwuma na kyese akwa ye me nko a na busuafo so mma na busuafo no nso amma 4 years ni nyina na busuafo na nsi hoda na me ye wo hu me kura mpa na wo hunu se me ye nipa me ye tan enti eduru se emu ho no na afi de be ma no wa ye mre wa ye mre enti bra na me anso na me san akwadwom na akwakope ayi kakra ni aba ho no nso ya brosan eto aso miensa enti na ye week papa enti ewo ma adidi ma na afi de nyankopon eto ne nsa efre be ma no to to ne nsa frɛ be ma no ɛna mekɔ na saata na me bɔ mpa yɛ sɛ ye Awurade misrew boa me na da be ma no kura wo be wuo no menya busuani a mɛfrɛ no ama wagye me so na nkwa ba be fa be ma nden na kwa akɔhwɛ fridge mama enti me ka sa no na fe de ahyɛma yoro ho pa ɛna be ma ne free mu no ɛna me frɛ ye ɛna me frɛ sɛ be ma no mo fa wa yare o se de wasia aduro no wa ye mre pa nti mama enye nti me frɛ no me se bia wo mbeba nti wo ma nti di be se na awotwe no ana me frɛ se de mo wo fa wa to no mu kura wa ma de mpo nche no me ka sa no bia ma nti me sun na me bɔ mpa ye na me ka kire Awurade se Awurade ma mboafo wo beso mi kunu yimo wo beso mo de kwa ye mama me kafra wa fe de me san frɛ be ma no de frɛ wo mo ana be ma no wo mo ba abusuafo no edi be se me frɛ wo mo ba ene me de Awurade ase ebra bi hu abusua no me de Awurade ase papa ene wo mo ba ma me na ne abusuafo no asem bia na me pa acho na me no wo mo bie ni asem no mo gya ne bo so sa no mo gya ne bo me so sa aje wo ma na covid ni mu ho ana be ma no wodi free mu wo free mu na mko bo grace practice for amane and wo monso so ba Sompa 93.1 and I de be ma no ko mu de ko hye free mu enti be ma ne hye free nu ma ye hye na ne sa to se ye be yi no kura mpo no abusua no obia wo kwa wo mo se ne ti e hye ne wo mo ka kyense mi anka se mempe mene me man ne yenkonko yi yensie no yenkonyi ne nsie no abusuafo no na me se na mene me ma de yenkonko yi asie ne ye be ye de yetuma kwa yi asie no enti ye kan ya afi de abusua no eye na afi de wo mo be kan ye ho ani ekoyi funu no na yekosie wie ye na kyesa atobra ye be ye ayiye no ye no ye de ne be ye me ko abusua ne mo abusua nse ye de ye nika prekra ye de ye yi o me so sa ta mo so ami yale ma pagya no ama me sisi ntumi nante na me sisi achia ana me se atosi ye be ye no ntumi sra mo me ye wo mo frɛ me mo ka kyem sɛ me ana me nkonko pesika na me fa nya me kuna yi abusuafo no ma me na ukuru no mo ofiri he kuro be so ofiri se wia ni din ankasa de sɛ kwa me kusi okay enti me kunu no nso abusua ne nyina nso wo mo nso nua be ma ye ni da ne so asem bia bebebia wo no mo frɛ no emu wokomu de na be ma ye wuo yare se aka no obi a ma ho no wuo nso ayada ne ye ya bɔ me so ene ye misunu papa ene me ka kire me man ne ye pa besia ene ye no ye di ye no te pa besia na grace practice for ne adofo covid mu ho wo ma da woro man ne besu obi mu a ye di ye no ye di ye ni wie ye na che sa atwo se abusua no me ne be ma no ntoto ye ebra me wale no mfiri mre santene no de adwumadia bia me ne ewo na afie de wo mo bisa me ana wo bisa me na me ka kire ne se me ne be ma no 93.1 abra bona ye bo nte se edne ye wale ye ya amfa ne ize sa edne ti Awurade adawro ma na wodum yen ma yetumi si fie no ba ko ne fie no kra so na ya busua no asase na wo mo frɛ be ma so wo ma metete when na ya busua pan no tete ye enti no sa ta no wo mo twema nso ni nyina wo kwa me na me ne ko wo ba me na me ne ba
saa na ye nkakra itumi de twen manso no wie enti wowu ye no na busuafo no ebae ye ni wie ye no ana busua ne se bra me ne be ma na bɔ no me Sompa 93.1 na bae na me ka kyɛn se be ma no nso me ne wo me ne si efie ti me ka kyɛn se me ne esi efie no ana wo mo se efie na esi ye no efie no esi abusua saase so nti wo mo ka saa na me se ni nyina wo mo ho na me nso saa ta na ma ye mmere pa na me amo anka me na me fa ho bugya papa no esi ni se abusua saase so nso se me ma tena ho no a me ma bre na ma ye yi nti da no wo mbagi mi yunu ache se wo mo de aka no nso ama me ne me ma efie na ukunu si ye nti ye na me se efie no kura me kunu asase na wo tete no wo tete asase no mo de ma no so won tete wa ehunu na kokosi eda no kokosi feri asefo asase so na je so wo ehunu ne asase na asase wo no wote de no na akosi da na si feri asefo asase so ntumi ye no mo se wo di kosi so kura wo no wo mo de na wo tete no na wo fom ye di kokosi so nti fie no wo mo de to mo kan no so be ma me dan Sompa 93.1 ai abusuan be di mi no ne de aka no ma me ne me ma na ne nyina ye dan kura sei ni nyina na edan kura no ye ne ye ka se saa tam na me ba no ekunu no me ba no okoto ne fie no wo kunu na ne kokosi da wona ne kokosi me ne se dan se na ne wom edan no yeses okay ena ne wom ena wo so be family no na ye so ya ma ye nan no na mesiu me pa chaw nti wo mo se de bi ene ja e go ho anti ye kosi ye bibia wieye no na me ba me busunyo mo no aja me ba me busunyo mo nti me efiri ho no abusunya no so edi afi no mo ka se me mra me ye nya me awale nti ja awale ye bibia me tim ba bi afi de da bi efi ahase no so ayete me te kropo no ho so amete no efie no so aye obi fie adwuma ye fo fie bi na nkunu no wati mu na ukunu ye adwuma we na mi kunu aye adwuma wo life na efie no so ye ehefo adwuma be dia na life adwuma efie adwuma efo na te ho yo adwuma efo na te ho okay enti mi kunu no wu ye no wo mo nso boa me ebra na bibia abo me so no enti wo mo ye yampa me a ba be si samri enti da bi mi wo ho na me ko odwom me baaya me ko odwom baaye na obi abeyi yedemu aba betu niam nyina gu ho na mse ma me no obi aba de ma ba de woni ho na tie ana opono no ntum apono metum na metum no me ne me ba me nana emu mienu na wo ho ba ko 13 years ne ba ko nso ye wo 18 years me ne wo mo nko ana wo ho na mse na de ade ho na aba betu niam nyina gu enti me tie sa me hunu sa de tese ma ye basa na mse tese me hunu ade kura me wie na me hunu ade kura nso nipa kura nso afafiri ho enti me ya mbusa me nana no wo ba ya mbusa obi ase nyi wo no a na me frɛ me man me frɛ wo mo nso a obi ase nyame a na mse na nipa bɛn na aba tu niam nyina ase me ya me hunu ade kura nso a ya fa no wada mu ha se enti me ampake niam no 3 days na me mo abo niam na me den nkyɛn kete ye tu niam ne ɛda no hall no wo mo tu ni nyina abom enti na me hunu me da nkyɛn enti 3 days me da ho anadwo desuom me da ho am to so obi nyane me o nyane me na o frɛ me o pakro ni upusu me wo da ye mu ana anisuo ase da ya se ne na kyase me hunu se de ada later wa ni pakro na asma wo kan se wol no we papers na da no papers no wol no da no papers no won enti me si sa no na de kura na sa aka me se da no papers no wol no won enti me ti sa na na no ana me bo petri ana me sore tenase na me se me tu me nso me hunu obi a na me se na ho ana aba benya ne mi wo se da papers da yi wol e dia asem na fe de me sore na me se da bi e kwa kwhwe papers no da bi da me kwa na papers ne na ho ana me sa akoye me sa akwhwe ba bi a wol no nso da ho na ba bi a wol no nso da na ye tu nyem na no nso na ho na me se
nipa bɛn ne wɔtumi aba bɛyi saa nneɛma yi wei sɛ wɔbɛyi dai papers ayi wei ɛna mefrɛ me nana no me nana nso menhuni ɛna mefrɛ me ba no mefrɛ no nso a mefrɛ no a mebusa no waka ate no mesan frɛ no biom no waka ate no sɛ ɛna mefrɛ mɛma na mefrɛ wɔ mo enti mefrɛ wɔ mo no wɔ mo sɛ yɛnhuni na msɛ ei ne nti wɔn na bɛfa dai papers yi ɛne wei enti na me enti anadwo no na ehu sɛ nim anadwo no ana me hu sɛ nneɛma no nyinaa enim etu susu sɛ hwan ni nyane wo no bisusu sa dabre mi kunu ne benya me de anadwo da suo no ma later wa na madam kopon sa ade na aye hu anadwo bre na obi later wa be sa wa ne tu mo na obi nyane me abusa me sa wo ne wa ne papers no oso nko na adam pa so nko anso na me dada no mu enkula no mpo bia na me nko na me dada no mu enti na amema bo hu kura enti me ye na me sa we de na me frɛ me ba enti me frɛ wo mo obi ase nyo no a enti e di 5 days na yefie wura na me wo hwa na wo de letter abrase yem famre me na me gi letter no enti me na ne ba na me so ba gi ya bra me letter na be hwe letter no be hwe mo asem ana mo de ma me enti bi bia letter no mu asem a wo ka kire me se efie na me ti mo no mikunu ena ma me beta won to sese no wo pese wo gi ne fie no wo siesie efie no enti wo ma me 3 weeks no do na se men free wa ye the police for na so ka for ne ba be yi me ne ye adwuma fie no na ukunu wu ye no ma utenam emfie sai mikunu wu ye de wo ma matenam be ko mfie miensa kora ti no wo ma ya de enti me hu san de mi sunu pa na me se de bia na de a chia mekọ abusua no adwuma mu ho no akọ akosere wo na mekọ adwuma mu na mekọ pa wo mo chewo ena wo se ye ntumi ma me mu ya ye ntimi de menko ntimi kwa ende de misuni nso kura na omo nso kura mposu na me ba afie ntimi ba ye na edi ye na me frɛ nkura na sesese no asema abani na watwe me nsa de sese a na ba ntimi mra na edan no ye nkonkɔbɔ ba akoso na ne ye ntimi mpo ye nya ayi kura amoso kura a ye de gusu sɛ adwaye dan kura a medem nti mumra na me frɛ nkura no ntimi frɛ nkura no ɛna wo mo se antinya botre ana mesu nti di best na me asa me ho ntse me ana me de me kwasa ase no so na me koye me si so na me kwasa ase no so me dru wa sister bi nso em se da bre no woni me wo hu me a wo se ante masa ase no so na mo ko ana me se ana me tigi na ana me hwa no me se ai ana wo se asa no ya obi aton wo ana me se wa na aton wo se obi aton ne fie no ante waka sa no ana me se enti waka no se me ma me tran through enti wan ka se kokohwe ana me si so ana me koy me kokoduru wan panyampa ni abo eda no ye di nua agu na no so ana me se na we de me na ahye da wo mo ye sa na se edi en enti me ka sa no ana me dina ho ana metu meni na bre bi ogina no sa anti we mi ni no okunu kura na etete asase no anti we mi ni no anti wo fie no ya ton wo ene me ka se me nsu ya na me bowa me da me ho to fom bi su ya ma fe de na me hu de me ya me ho wo mo krompo na susu me mu ene de me ba ya susu me mu ene me se ampanya pa mo so ba ton ampa enti me kwa ene me san akọ sister no ne sister anti sister kokoo bi wone ne ba wone abrantie brani bi enwi wone ha sei wo mo na e ba ha sei a ye beton ye enti e ho no ye se fu ya kutamia mesua ma mani kura ya kata enti bi ntumi enso fu mu mpo ma frɛ na me ba afie enti ba afie a me frɛ me ba no wa mfa me frɛ no wo fa enti wo fa ye no ana me ka chan se wonu akwaton fie no ho na me kan na me ba ne ka te no me san afre bi mo ka te no ma ya me frɛ na wonfa me frɛ na wonfa na me frɛ me ba me ma no na me frɛ na me se wonu akwaton fie no kwabna me frɛ no wo se ante enya me o na me se wan na kwaton ye wo se nya me a na me se nya mo na ho na akwaton ebra me frɛ mo a me ka asa me kwada no ho no mo se me kwada no ho a ma me kwada no ho na obi a no obi akopra me na sa mo akwaton da no
ɛna ma hɛ da se obi kwa akopira mi na nka me kwa na nka obi kum me dia ne sanka mo na ma me nipa koro na akokum ya mpe o ɛna me frɛ na kwamra se ante nya botre ɛna me se nya botre sei wa aka no korɛ wo se nya me a enti efiri hɔ ma frɛ me ba no ma frɛ me ba na fra wo mfa ɛna me se da bi sɛ ya no kura se mo to me de efie no makɔ akɔtɔ no fie ne di a na mo amonhwɛ bra ma bre na se na meti o na se na meti na me ho ofe pa na brabo na aye me seye na wale be ma 42 years na be ma si fie ama me na sa de me si adure na me kwa kwatena wo bi fie adan eto di an enti ene mi su papa na me ka kire me ka me ba no me ba ne se antenya me a me ba be ma no wo se nya me a anam se nipa kra kwa akɔtɔ ne fie ne de ɛna me nso me mpene ɛma nipa kra no ɔnsema ya yalefo me na ma chi a mentumi nante me bubuo kwapo sa papa na mu odu ɛna ma pagya no papa na ba beduru samre na smart ma kwa akɔtɔ ne fie ne de a ɛna na me nso na mo kumu bi aka ho kwapo sa de mesi ayɛ no mentumi nkɔnkɔtena wo bi fie ɛma me nkɔnkɔpra e wo bi fie nso nkɔkɔtena ho 2 years ni atum sɛ me nyesika mpɔ mo do me mpɔ nkɔkɔpɛ bi ma me sɛ si akra ebe do 2 years no mbaka sɛ mo nyesika nkɔnkɔpɛ ba me wo fie no na ɛda TV no so no be pa atwa ne enti wo kɔ ya ne atɔn no na wo wabɔ so ana na me mo so enti do ɔtɔ ye no na abɔ so do ɔtɔ ye na abɔ so yesi fie no ana me kun ɔkɔkɔtɔ anchanse packet nso ɛna ɔtɔ iron rods me ne kra na de kɔɔ ye kia bi ma ɛna ɔkɔtɔ dadoa packet du ɛna yɛtɔ yɛma obi sika so mfɛ nkɔnkɔtɔ enua me mfɛ modan so yɛkɔɛ ne nipa kro ne de enua no wɔde enua ne sika edwane tie mu ana be ma ne de tɔ fɔ mo na kyɛ sɛ yɛ bibia wie wo ba bɛbɔ da no so kra ne yɛma ne 25 million kyɛ sɛ yɛ ho bibia wie ato so yɛ ba bɛbɔ so ka enua no nko a na papa ne de tɔ fɔ mo na me nso wɔtɔ fɔ mo nso mpagya no a yɛ ho sika nyinaa saayɛ besi ne enti sɛ makɔ akɔtɔ ne fie ne di a ɛne na kyɛ sɛ mokum papa na wudi ɛne mo nsa ma mekum bi nka ho na mimi nya baabi ɛntena ɛne me fa me nkola yi mfa me frɛ wɔ yi a obi yɛ mfa na ma pa me bɛbɛ ma ne kyɛ me sikwa na me srɛw bɛboa me wate na me nyi fie no na ma me sɛ de mɛsi ayɛ me ntu nkɔntena wɔ bi fie enti me srɛw bɛboa me na ma yɛ mɔbɔ na me ka sɛ nso me ma me nso wɔ nwɔtwe wɔ mo nyinaa wu akwaka mini aketo a wodi machi wono nso ye wo ya limpo ana wo mo nso owu ye nso obi a wo ma enti mi kuna na boa me mpo ma me hwe enyanganfo no enti so mo ya sa ade a me ne nkura ye be ye den enti mi ka sa no me frɛ kwabna wo bia nkyerɛ se bia me na ma ton ana me senya mo na mo ton ye a nipa kora na wo ton ye no mo nkyerɛ me nipa kora na wo ton ye se na mo nso ana mo ton ye nso mo ma boa me na me nkɔnkɔ pɛ nipa koro me kan ma me na kyerɛ sɛ krata no a mo yi firi dɛm no krata no wa nhu biem krata no me nhu bi ubusa wo mo so obi a nkyerɛ sɛ wɔ ne hɔ me busa obi a se yeni ne hɔ obi a se yeni ne hɔ ana me so na o fie no ana asase no edin bɛ na wɔ krata no so asase edin na wɔ so na yemi kunu edin ukunu din sɛ ukunu din kwam kusi na wɔ so na wol ne de me ne wadi me din yeye na wol no so de na ya ama bo atema na ɛwɔ so sefa fie no ai na yeye no ebra na me kunu ebusua ne ken wo wu ye na ye ka asɛm no ye wo mo kyekyɛ ne ma no me ye ya wol no me hunu na wo papa no ti papa ne disie pa ama me ka kyerɛ no wo fa ase ba ko sɛ papa no ye wol enso makwachina me hunu wol no ɛna wo mo sɛ nti ene de yetwa so nti akire no a papa ne ewu ye no ye ba be fa ayi no a well no a ye be fa ayi wo mo ba be fa papa ne niema na wo mo de akọ nti ne wa fast ne yi niema no a ene wo hunu se wo ba niema ne wo hunu se well no afiri mu afiri ato ene wo si papers krata ye ena me ba no ma so no si well ena me se me kunu wa ye well wa ye well no na me wo ho ɛna o ma me tena abɔntene kɔfa obi ba mu a obi ye wo no na me yare ni nti
enti mintumi hunu fa akokora wode will nato Sompa 93.1. enti waka saa no me ka saa no ɛna me kunu wo fa asense ante will no fasi na nya sa abusunya no efie no kora no mo mpese wo mo de ma wo na bra wo bra hu no nti ɛna wo mo ka se se wo mo de ma wo bi okay eno bo atima se yeyi efie no free ho a ɛde ne de na ukunu ɛsa gya na kyire mekunu efie no free ho a de mekunu gya na kyire na ɛda mu niema empa ni akonwa enu nko ane ni TV ani TV ni fine nko ane ogya na kyire TV no kro mpo ne yi no kro mpo ase nko ane ogya na kyire wansa nye sika ama me miade na mehwe no wonye sika ama me etu ko fie ho no wahu de oton fie otoye ana me ko fie ho enti me ko fie ho no a me sun ya na di be setiri me ba ya na me di me kan me koto oba na kokko no danger ana me ko na me de be bo pillar wem na me di bo pillar wem na me di bo pillar wem na wo ba pillar ayi no hua ye hu sa me pese ni pa ko danger danger no se ni pa ko be hunu se danger no ewuo wa ha asem bi wa ha se enti me di bo ho no ɛna me sa atro me ma me ne me nana ne ko na me to danger kokko pen me di ma ne so won twro stop work mu ho ɛna wo twro ye enti ye ne ye ko ye no ne nipa koro no me ba na edi be 5 days me sa ko ne nipa koro no apepa ayi no stop work no watete danger ne nyina egu na ogu so wo ye da no ho adwuma ɛna me sa su ya enti ho no ana obi ba me gina ho ana bra bi ba no se ante waso dodo enti bra no nso me won number enti ene sa de agye bra no number no na fa frɛ no ana me da na se ana me de ye no de ba fi enti me de ba fi no na me ba na me frɛ ye me ba ya na me frɛ ye na wagye so no ana wose hwan ana me se eya mi o wo ma me kunani me fie na wo usie no me sew wo ma me kunani me sew wa me fie na wo usie no na fie no me nton me ka sa no wose ma me pa chaw kat no na me frɛ na me siyo enti me chance bi abem ayi wo be frɛ me ma tena da mu nyina ayi nyina wa amfrɛ afi da ya ma frɛ no wa amfa ye no afrɛ ma frɛ sa ba be si ne nipa kro no wo mfa efiri osonko ho biem efiri wono so ya na me kɔ hɔ nso na me de nkraja te da bia me kɔ na bra bi mpo no ka sante efie ni de nya de bia won sa be kan na bra no kra wo so wo mfa ma ana me sesa am so ntende me sa betu a me sun yiso na ja be firi hɔ ana me sa me ba afi me ba afie no me sa be frɛ nkola no a still obi ase no won to ne fie no me nso ntumi ntena hɔ ama tese no me ye tu me ni ba bi fa ehne fa na me fa ana me fa nsanka da ntutu yemu kro mpo anka me de ayi be boso chance packet e ba akokora anka me de beto boso se dwaye da na anka madam enti me sram edi pa kra na wose won na eto fie no ne ba sa wa ma posifo amane e ba sa no ana me dimri ka na me ko masore asore for grace baptist na me ko masore won me ko bo wo mama ne se asema abani o me sram me fie no na asore for no nso ni mu fie no ho bi enti me fie no obi akoton enti ha wo mo ama wo mo ka chem se me mfe nko na me nko ba police for na mane enti na me se enti me dimri ka de ko Asqua police station na me ko ye na me kokobo wo mo amane ye no mo twetwero ma no asem nyina ne ko twetwero ma no asem no na wo mo kyere me be na me sa ko me so sika bia so ni me ho a me ko a betumi ne wo mo atwema nso ko pon se me ti we kapre ni me ho papa e ma hwa no a ma se me nya adwuma simpo kra ni me ho ene sa de a me ba na obi ya wo se kwa ha wo ya kwa ntimi ko ayi so a me dwom ana wo mo se fa kwa Sompa wo ya wo se fa kwa Sompa ne so a me dwom fo obi a wo ba kire me bia wo se fa kwa Sompa nti wo ya na me se ne sa de ha me de be kwa na cha se me nso me de akinchina me hunu ba bia me de fa mo ya na ma na kire we ade nkola yi se ye mboa me ko bo so mi ma ye di okay enti ma me bo atema se sia me ne oti he kasai unya hu nipa poten a oton vie no me pa cho se de me nya hu nipa poten a oton vie no e ka se me bai e freye na oba ankasa no me nka wo ya wo ba kokora no a wa wukuro enti wo ba ko ono ye friend say
Yes, ewa. Yes, ewa. Ene mema miensa no so de say. Mema miensa no Sompa Abusa mema de say. Bema no ba ko de ayi. Kwamrechi. Ene ba ko nso de kwamre kusi. Na ba ko de na wo mo ye miensa ba ko na wo yo ba wonde wo firi mu ntisi akoka ne wo mo miensa. E coming man no ye miensa. Enti oba ne ka ho a mienu e ka ho nto mo ye miensa. Enipa miensa ne nyina sen obia ne beyi krata ne koton ye. Ne beyi krata ne koton ye. Ana me nana no nso a wonem ewo so ame hase no. Ana me frɛ no na me se Kevin. When the way is a day safo ayi akwa koton. Sata mo ne Kevin na te da ni mo na. Na te da no. Me ne te ho. To se nyu ono so ne beyi ye. Kevin catch me say efri na akure. Me catch o say me musa me da no ho asem biem. Na menim kwa ankura fa so nti me musa me da no ho asem biem. Ti efri ho de atete ye ni awerho a na me die se bia menya boafo obi amawaso mu amawaje me fie no ama me. Nti me tie mo nka no na me di me kasa me ba. Ma ba catch am say mo no me amomoa me ma ye mo bo. Me ni ba bia me fa ya ma me na watwe me nsa. Ma me kafra. Entina wa ba ha no. Wo ma ye wo ba bi fa nyina wo ma boaboa ye ho. Wo ma boaboa ye ho ekọ mi so me ni ba bia me fa. Na me nya ba bi fa mpo abi ntumi nkọ ye adwuma. Papa ya ma me sisi. Ntumi mpaja me ho. Ntumi nya hwe ntumi sram. Monye ma me na me nkọ tena ho. Life for this practice for me kunu wuye no wo mo drum me ne wo mo e ma me yi kakra no de ye container e bi na metimu se kura ye tu mi container gi se mitu be bia metu akosie kura nya be bia metu akosie enti me mo no me enti se nya be bi mpo de container ne kokosi kura benya me di ensuo e be sisi won matana ho no nya de me di enti me ya semo mo ame ma ya mo bododo enti ma me se sia me ne wo kasai o man mi ansa aka no sika from chop money o mo brobi me man mi ansa ka echi de no be ma no kwabnechi anu wande wo ma na se ya na mfa se wa bre me kakra na me ba no nso me ba be man me ba no nso wono nso wokunu ana nka no wono nso wo bo me ama me hwe papa no nti mu wa no wokunu no nso di free mu wono ne wo ema nkwala nsia no ana me ba no of course enkna sante je nkwala no me nso me nko nkran na wana me nkuna ate ana me nko bobra na ka ma ye benya bibi de aboa nkwala no ana no wo ko nkran ho enkura ne nyina wo me ha nti na nse ya na me nu enta afo no kwa ya ba akon so aka ho nti wo ma nkwala ne nan ne de wo mu nyina wo me ha saa na ma hwe wo ma fruitapa okunu no ewuye okunu wuye wo yenya 5 years and ma hwe wo ma na papa nso edi free mu stroke no nso ma hwe wo ma ya tena ma ba bedru saa mere enti sese nso wo ho kire wo mpo a na za yi mpo a ebi ante se ya ne da no kra me de kwakwa ma wo bi kra me de kwa bank before bi kra ba ka je so mo ni da na mo ma misika nanka se ka bi kra na mo di a nanka ye fi ngongo tu ya na bank kra bo de mentu ya kra na che se wo be ma me mere ye mentu ya enti misram me de awrade di mo pa mo chew me so mo ma me mo bo baby am de me tiri to on edne ye be yimi niam anso ato agu me ni baby a me fa enti mo mo wa me bisram na mo nyimi fie no aye mo bo na me ntumi psa de besi abra be me hu 42 years de me ntumi mo bi mfa fie no emu bre emu ayro ho emu ntokwa emu sun Sompa 42 years ma bre papa enti mo ma baby misram na me ntumi nya baby mfa me tiri nto me mo bo se me kwakura ase a ena kura ase wo firi ho ade akye ya woni ba bi da kopon se me wo maame mpoti ase na adai na woni maame ni papa woni nua abusu ho na ma ba bi ate ma ba bi ada tu okay maame boatima wasem no ewiase nyina ate wakosem na eden se wote dem na obi atumi abeyi ukrata ufie krata na sesi akura na yekobusa se hwan ene ton fie no yegusu ye nhwehwe mu Asem Mpe Nipa yeduadue mu no ye ne abranti a wono edi ni kunu ade no etwetwe nkomo yentie de okan na asase no abuja sase so tonton ya aron aja so bi o e de oko to e no sifie o complete
If you who you come to, or say, I was a satis or Kuti. But say, I was a satis or, and I'm so Dominica. If you can, not for fun. And almost now, mammy, almost 5 mammy, 2 rooms. This is not the I'm almost so good. So it's actually, and I'm a teacher, the man, or Mamaton assassin. If you're not assassin, are they? Obviously, I want to buy a well. Said then, who is over kind of for? I know she. And then, because I saw almost to buy a moon patrol. Them are not the own. You know, did not the bar. Oh, yes, a dino. I was only say if you see a Muslim assassin, yes, sir. I'm not for a plot and I can't 20 years and put the chum. Hello, CBC. So. And I'm said they are completely. Or Shelby, if you got almost mommy, like I won't fat for M6, like I'm for 2. Maybe Pacho. Nay, this room's wrong. I'm sure. I think almost almost for 2 rooms, Emma, what would you have? Nanka, man, so Ukrainian for and then a man of 4. Aye. And I had and the Metis actually about a Tom Pino, not about Kumba or about Tom. I'm not on here. You know, very Siaka, I'll say, or buy a well. Oh, I have more of you, done by no. And I'm off Louis. No catch up yourself on for well, today. Up now. Where am I? It's even too fat. It's because of 4, don't put your muscle, Fiano. Stop looking at me. This will be a Dominica. Not me, this is all go cry also, dear. So, Gunner, say, I'm out, Gunner, Ukrainian home. Why? Aha, okay. Now, maybe, sir, my man, a banana, what you to say, what don't fear. Aye. Hey, Mamma, no. Aye. Was it piece, was it Piacacho safety in Waton? Yes, sir. Was it piece? Attack me. I think people should be up at the court. And you moon said, what's any papaya will la Mao? Aye. In tomato. Where is all my country? Me. I'm not a guy that will propose you to do. The Batano and a more than a more Busiano. Mutua family. Me, first of all, I got a Baba FM station. If you get we are, then you can be so they shut them. Let if you burn someone, I'm saying, Muka will not let me. So, I feel that the Mawano is in Sabuso, or to Sabuso. Or Fabano catch us if you want on, I did say. Last year, the old man was 70 over years. Well, you have to get first. I can say. Maybe Pacho, me say, if you what on you say? If you're, I'm a 5 performance too. Ah, okay. Miss, oh, yeah, dinner. Different bomber money. No, I'm looking at money. Say, you know, a Bushman Mapan said, dear bad, and I'm obeying. I just get it. Okay, yes, you know. That's about the new bit, no fire, no bit. That was so. As a Biafra. And to say, and I'm on Ben, I'm moving to a farm when I may be sound. Okay, Yane Abusia Penny or no, and a D. Mammy Crani, Nukunu Adie. And I yet a common Asem Mpe say. Aya mame aya nini edi enkomoi ama boatima ne baba ko yase wa wono ene kokatire papa se woni tonfie no na producer ne no etwetwe nkomo a wono so ese wono ankasa ena etonfie no producer ene no atwetwe nkomo yase wa atwetwe nkomo enu ti ene ne wa ha yebebo amada sa ate se yase wa ena ton efie no na yo ton fie na nkasa de producer frena no ne phone adum a wantumi no antwetwe nkomo na emom
ya se wankasa ene wo ha ye hwe na ye ne no atwetwe nkomo no ene ye maame nankasa ebaba nankasa ya se wa no ono ene ye maame no ebaba enu ti ye behwe na ye ne ya se wa yetie nene no amanyoma akonkai ewo dwumadie eso Asem Mpe Nipa dwumadie no ena waso egusu awutie no Silent Night Guest House and Event Center. Silent Night Guest House and Event Center. Na Silent Night Guest House uduru ho hey abruchirensa no ho feye papa na wudanya ne ya na breakfast na ye ready na ene wo nom uti papa bi atim pampa panu kosua hyem bibie koso kama breakfast no woni hu agro kra na said the environment na ACF no hey kokoje mframa na Salana Gas House no uduru ho a wona wato party wona wato ombadin wona waware engagement refreshment na nkasa no eho na wodi dwuma no a amanfo ankasa gihwatum se okodi dwuma ho a amanfo ebo abaso yie papa enya asem keto akra anonti engagement ne wade ne ade no yemfanko Salana Gas House na yekopaja anim na yenim enyanyam efrise eho wodi dwuma wo manfo ba na eho akono efeye papa na weekend be a live band this is so live band ni ginam se chirei live band no okwa hey adadam abranti amachi le deni apofo jemo nwom no enwom a oka na to so atimi fa ho adwene no adadam nwom no na Silent Night Guest House obo edejeje omanfo tata ene agro ewo eho na ensampei na opebia no mawunya ensemu asoto local continental dishes yi broninsa no enwa abunabunu ni ade kon Silent Night Guest House ne kodidi ema honto na kodana ho na wo ho ento na Guest House bi wo a wo kwa enkroso no nso nkroso no wudi bi be ko fie wotwu mutan wudi bi be ko na sumnya no kra de wanhwe yare kata so be ko ade che a ye ko Silent Night Guest House bibia de dana kwam kama wose men kan show say kwasi ada de fufu special amutuo special ekoso bra ne bedibi na wodie nyinanda no na enam Sompa TV ne Sompa FM no so anwuma di atwaguo wo nyina Sompa FM no enam so no yakọ Silent Night Guest House na yakoda na ho yakọ koji ani ye birthday no any engagement no ehọ na beboa ye na afoforo behu se se ubotom ye efri se Silent Night Guest House ye wona wokọ ho no wani monyam apagya ye nyankyere ne ase IPT na mechire wei na nyankyere ne ase akotepo no so no otra police for no junction no ehọ na Silent Night Guest House so nyemini yefra wo mo ewa homa trufo so 0596 103 338 0596 103 338 ana 0540 942 916 0540 942 916 yakọ Silent Night Guest House na yakọ dana ho Odifo Samuel Prayer and Counseling Center Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye brem Odifo bakope ena mekanfo na de ama wasantemam ha Odifo bakope na Ghana mem ha woyi omanfo firi won punchirem eyeka promise and fair na yade bia ye kronkro na dia ya na ye mawreho ne se yade bi ho na kokolebu na bakwafo anoche ayade sabia hodo akase mienu e Ghana ha no yesi yenyunko fie wo so honto wo eye huhumu yade se ye bosu se pe do wo huhumu aniwa eye Odifo Samuel ono kwa na betimi age wa furi sampo nkyeremu eye court asem eye spiritual marriage na akwantusema ye bisi basa waware so ye wo ba last year nyina no afia kwa baba be sia January na atwamu ye o be ma bi anya ose wanfrew ye ententa chechero ya to beria wonim eka hu ofewu
enso bema bia entumi emfrew adantia efrise dia ye na aye agiso odifo Samuel kwa ene betumi ama wakwankyere mu omre efiri hokode ebebia wade kwan ebeto awade pono ama nyoma kwankan yi eya adwumasem promotion ana eyo odifo Samuel Prayer Counseling Center unya awade bi so awo no so se oma kosi unya awade ni bie no awo no se emma odifo Samuel sebra eya awade ekwade o ma kwan awade mu nhira so emma so obema obi eno tie ko odifo Samuel ho obi ane yafuru mu ato akwankyere no esisu seta na apai eho na jakokko na so menhia hembobo ano ejaba family house eho no odifo Samuel Prayer Counseling Center wodi ni djuma yakọ odifo Samuel ho wafom kwan yafre ewa homa trufo so 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Mansia hebobo ano wochena hona jakokko na so odifo Samuel Prayer Counseling Center odifo bakope odifo kase na kasa ebetra se na wagye omanfo afiri wonpunkyerem kwa utifie yeden kwa na kwagya yaresa kwa na kwagya kwankyerem omre na abrabo entumi enkoso toten emma yane ababawa sewa eye mami ba atwetwe nkomo wabra ne twetwe nkomo no yatibi egu empawa no so wabahati na wo complain say mo papa fi papa na wuaja no a waye kunani no obi afa ho aton dan no obi amfa ho me ana me ton waton dan Sompa 93.1 me na me ton obi okay na adan one can show mama ye kwa ye se ebi ana ye no omo ye se omo otu ye enti me ka che me ne agba isensenka omo system na nanka ye nkwa ye dan no bi na on fa no mo so da bi se de na ye ndi ye ka se ye ya ye do boka enti me si ba na ye se o no ko be ni obi amo ato nanka ye de aye bi complete e be a 2-bedroom complete e o be de fufu na aboa no enti be ye na me so okay de o fa na so enti right to say na ye be boa na ono ka so e buo se na ye boa enti limpo no pra ma me to ye limpo ye o ha no bi ma so pe na me de bika na say me friend me nya e more than the more can me ma na ka enti say na menim se no ne na danfo bi na ahihye o se dia yi 3.1 aye me nua na me ne ye okay enti afele eso we ya o mo ne me ma me akoye wanse man kan kro mo na ho am obi a me ne mo nyina me mpo mo kan nyina me se da bi o me entwen na nke impesta se mo sa me se man kan kro mo na buo ne elfu na ho am maka amate nje ma me frɛ man na me pon ma e de me ni kuma se no won kan na you know so na me din na wo the price no pa to bla na na for price ni bi ka ho na emwa obi ya na bla so wate enti bla na efi ho maintain nka on marry me so na bi ana ye akwa do apart from that and say no nipa no to fie musiska no eso a enchon fa bi nka ho nyesa aha me pa cho wa e dan no to ni say auto no 100 say 100 million Ghana cedis which is 1 billion old currency me pa cha na me ha no say gentina wan kasa no o maame woni no anwene ho ana sensusu ho a ansa na wo ton on say we na na ye na nke ye dey surprise nya ne bonne so nte
Sana ina yemen sa ina ya just be no bonus na price no price this ẹ̀yìn àjọ ọ̀bẹ tiẹ̀ ẹ̀ntì wọn wọ́n fẹ́ ń fọ́ ọmọ àwọn nǹkan tó náà fẹ́ fún ìdìbò àǹtí tíǹsì kọ́ra náà ètò ìta nà mọ̀ mí ní àná ní nkàtà àdá ǹtí ó kàtó ní nkàtà àdá àṣẹ ní bú òfu. ẹ̀kọ́ abẹ́ na mo fa so mo nya ẹ̀dá ní nkàtà because paper no ní ni mu hɔ. ní nyinaa wọ̀ mi hɔ ní nyinaa wọ̀ mi hɔ. na nkàtà ní nyinaa wọ̀ hɔ. Nti sambre sika na ɛwɔ wo hɔ anasa nua ko no mache Dabi ɛwɔ me ara hɔ baby sa we are we say o ma me baby a wɔte no ya brɛ ne kata ate wuntu me ya we fa nti ɛdɛn na o ya fa mu oh mama me ni ya boy niska so o mpe baby mana me anso me ye fufu so am ɛwɔ baby fufu yes me nyi ɛho adwuma nyina sese o ma me sɛ ɛdan no aha sese ne kran nyina ne sɛ o se price ni so one is the price ni so it is am o kan sɛ me bag there sɛ aguo ni sa sɛ ona no le mai na ka ho asɛm a ɔno nso onya nti no Sompa 93.1 na sɛ dan yɛ esi hɔ nom no wa de wani hwɛ a do ne ɛmɔ so deɛ nso nyɛ 1 billion atɛmo because family hɔ plot no koraa no ɛnyɛ ɛbo ketewa ɔsɛ sɛ me di kan yɛ me ni ha me ni am is na the price no nti ɔmo sɛ the price no buy na me nim so hello jinaye wada roma mimi bisa sɛ ɛdan no wɔ ho enka ta ne bi bɛ ne wɔ so Fami kusi ana wɔ mesa bisa wo ne wo maame ho na wɔ dan no ho tumi oh na ɔyɛ yɛ maame de ɔno wotu ne sɛ ana mo mafa ho akɔtɔn ɛdan no abla mo amɔ mo maame amane se sɛ kɔba sɛ maame ne sɛ ɛdan no ma papa no ɛntoa so biem enti ɔnkɔgye papa no kɔgye ne sika mfi mo hɔ no mo a asan bɛ na mbɛka so papa me de kan ka kyerɛ sɛ e maame so price no ɛwɔ nso ɔmmra na yɛn ntena so yɛn hyia na so ɔbɛtɔn no fofra na price ni kan yɛ ɔmmra papa no so asache abɔ dan no so wabɔ fama na kakra ni me ya we pa enti sɛ ne asie no mo bɛyɛ ne den sɛ ɔno ma de kan na kasa dada na me me mbisa sɛ sɛ de asie no mo bɛyɛ ne den o sɛ ma yɛ ne den sɛ ha me bisa sɛ ɛdan na moton ye na maame ye de kasa be ntu a o maame wona mobombo a wo be sun office ase ni ade bibisa edan ifi no moton ye no mo ya ade ana ase mo anya ade aya ade mo ya ade tane be kan okay mate me da ase be sa frɛ why okay efunu na ni abie efunu no ani abie maame amaboa tema oba kunafo ni kuna japade odi agya no eye dai ne baba ba kopɛ akrupo twedi ampo basa ya dom de dum no wiase obaye na mema miensa na ka ho de na ye ni kunu ema omoso maame firi mu wo mo koda abrem ena ni kunu no ekote no ede bre maame abahwe na ne baba nyankopon de ne dum no ya sewa sane afre no nkran no wo mo fa ya sewa picture ne to ayi so MC ya mo fa ya sewa picture ne to so ababa ya sewa ya se nkran no wo bi obehu sa ababa wa nyina wo ya ta yi wo kromfo wakoton ne maami fie abra ne maami nim ho hwe ye busa no so a
chief producer ne edi nkomo no wo se wa ya ade so waton fie no ye musa sa baba wa we ni kunu braben wabo a wato asase ni bia ma no wakwa akoton wana ye busa no ana asem nyina ne se wa ya ade na abranti a oto fie no na memani due sa baba wa so da to you memani due na me dabiri fa beka ho efiri se kira ye be strike ho omna samo Oforisuo bema Sompa 93.1 we aso wo na ya na wa nwa na ye o award ye na wo pa na ye se ede bia kacho obenfu kacho bema na samo kan no o se enka se awo ye ya na o de koma bia ba ho o ya na wa chemu se ma wo ye wo kan sa se awale ye dabi kacha ma wale ye nya wale bia na ye na kamemi hu ye kra no maami asemi mema ne mbaade kamemi hu ye kamema kra na esa nkomo ye sade nanka wo ba no wo hu afrim sempacho maami edam short ase ntinka wo obayi anka ye wo obayi obayi ye obayi ya ye de na tu mfoni su kon na esa nko gina ekuma se mempem na de bia me kasa asem se sebe oba kromfo oba ba ko ye kromfo a o chemema 50 oba ba ko so obedi obone ana oba ba ko se adwembone woni trim ana woni oba tifie se ye oba se ye oyere se ye oden na adwembone wo sa oba ni trim a o chemema be 50 obetima ku within seconds o se maami wo betra ha no kasa wo kanyina wo dia rewo mu do kan sembi wo so mo pese se bi kunu wo nu so to na so sa no pese o me yo nyame na du hu afofi se wo ko bebia wo ko ense wo so ko en fadwom so amedwom meboa eno mo di hu adanse se bra di adanse se bra Sompa Asem Mpe Nipa o meboa senye no na eto wakoma so ana mo ka kire wa mame ka dia rewo be wonim ade a ha dwen enaga na hadan ha no enye yize na ye ni obia so obeboa esa asem no ntide bia no tenants de ayese sebe bofo ope sebe enamare otwini tuatu no kon ho a sebe emu a wonwuram na ehuna mane saa na sisi aye ye nnuanu ma sebe nyame abo mo masifie no ebinom de tenant twabe enaga na ha no so be ha dan pa se kumasi a so pedan ha so benya 3 years de chese bi atakwa medan bi a esi baabi edan ya yesi de hyem kama ya boso kama so se ye de ma 3 ana 4 years obeda 2 years eno kwa 2 years no ukohie fe rebi asabe ono no won camera no waka cho se mpacho usika na aka aka ma na ya hasa no kaka na aka no wade ntokwa atakwa wo se beje wade but eni pen mu bia na wo ka se be me de sign ma reho wo se de adu no baabi ade be ko bia na isika se awon ga na se enka we ni kwa se nke basa Ije Ghana ha pa se obi se osisiw se ye oba se ye hwan wo se osisiw a ade a nipa dwene ho a o suba ya reho ne se eyefa na mede masem ko na sika be na mede ko ena se ama Ghana nkanya den sa o mutie ne ye pa Ghana pa na yetim no ekwan bi so nkanya den mi medical ka sa se mo makanda dada me se Ghana ye kwansa ye di kutakuta de to nzuo se ketimi to Fanta ne bread sa paper no paper ni kwa se nkedi ko janwa na woto etika onam na ko bi che okwanza etimi to banku timi to fufu sa paper na nketimi ye no ma bi eso eti Ghana de ama Ghana ye den eye no ma bebre manya masem obi bu me pre ne ahya me bu by force obi agema de me oton obi afama de by force me de kwa hin eye sikasem enna ma Ghana ye sofa nanka Ghana sa no ma oya na kika edu me bi abrochire kwa na omote no edu me bi sa no ma nkaka u fesi no ma kakra nya Ghana kwa na sebe but Ghana ye problem kata choka asembi se mami bi ju obi sika so de fa bayira kwa abrochire no de bayira ne kwa na bayira ne kwa na shape no kwa nya problem na bayira ne nyina seye tikaka bi onya na se kaba nti oba na obeka che nipa na oji sika no eh na mi sika no se facha me usika na mje bayana me fa ne konya shape ne konya problem kaka nti me the company no ekokot ha no din se gunti boy na dwin na nza Ghana no se da bi o approach the court no enche sa
within by in an second. Company is what your mammy Sikamano. Dear ma which ye the air sanoman, and Mraya Juma, near baby and a Yesika some will be Siwa a Yamra. But Ghana Hano, Yako Yan is a mammy, or Crawford. Why yet then, mammy so or coffee, baby. Now, mammy, I said, budget 2 million. Mammy will go 2 million. And I'm a guarantee, but there will be the warrior when you say, what can one woman say or no, and a day, at Mo Bito be bidding to Ukrano, or boo pressure. And the Yentia, they be a Mekasa, Asem will say, the water on it, the water, one any pabonini, the water on it, the water. Osa papa your friend no se minim se papa se hwan your friend no and na wo kan wasem chen say wo yusu wadi bi se mpacho mi oba kunafo oso mefrɛ be si nne na maami de tie so ta se na wo de nkese nye jimi sam enya nya nipa bone sam a ke sa sam we pa eye mi asa sa nipa no mo anya ni din ke boni din wa ha bo pe bia na kwa yen adu time aye buga na sese Ghana no se ni pasa ye twi ni pa bifo ne so mu so wo mu ntie na de on pesa mo ya ye ba che video so aka de se ka wo koye na ade a wato no ma me ye kom ade a wo wakoto no wo koye se danger bon tete no wo ko ba bi ne de danger abo bibi ho a wo ni pakro no a wo ton sa ade no e se so very careful na opedi enti a danger bon enei obi ato obi ade okoye no danger bohun and ya trust stop work adega ne Ghana wo bi si da si suom kampanifo bi akotron ke mefo akotron stop work aso ade be cheni bete na edani si wo ya ba so Ghana no enti ama adidi ni pabim na obabai wo ye ni paboni ni ewudini what's your friend say yes wa ya se mama de se wa wo ye ni paboni ni papa se wa fo kra den ko monye sa na wo de minim ni se waban ya sabin predu sa wunnuanum kwa na de sa adwen ba ye na wo de wo ye oba no mo no ababo po ma amini sabin pe waton dan no ade age 1 billion akotra ho wo se ai producer ne kasem se na obi kura to ade o de sika na ko bi store bi se mo tie ni ya na obi to ade mo je de wo de mo ba mo hwe na obi to ade awon ho ento de sika na ade ade bon kwa de ye prema asem o maame nso sebe mpraduasa samre maame tie su sebe bia wote ne yetu omo nyina kwa aka onu nko a container bi kura ye ma na solfo nyame nhira mo o sa solba ya nyame nhira mo pa okay amakom gate nyame nhira mo ene zia maame be bia wote yetu ni be bia wo kono se kan ma ekwa na ne bedi nachi tie se ne container enne ukuta container ketwa si asase kura na opedi ase enye yize o infa na de kosi masa adu ta magana infa na yakwe na dia maame ni baba o ni baba na sebe mpraduasa ye kan sebe ase paper de to ade no ene obi atoka obi atodan eni paper ni hunso ato na otim besi ne obi atoka ne kroma cars ne na mo bebre ni papers because to ye paper ni hunso ato buga ene sia Ghana ye bo enfa na ye kui me de pesa me kan se de woto ofie no se onim ana sompa ye o TV so ne wo FM onim ne ho pa watokro no de na we ye ken de bia me kasa asem ofosuo ekiete a ye kan ye wi asem yayi nanko obi dumfo bia dum ye se asem wo de magia to adi nipa kro no ye nyina nkoda no na muni achi na moa ntichina mo mienko nanka mami onko wo makacho se wo bia nipa bia wu akwahye fom no eya tete sem na rewo eni asisi sem na ma nipa bi sha asase ase na Ghana ye ni kamafo kama mi kana sema yeke oba krafo ade a Bible kan wa sema Yesu Kristo na Nyankopɔ kan wa sema eti ase oba krafo krani dia eni kwase ne sa ma mi ti ni suo ewoni mu ye beka sha asemi wo ha kwase ya kwa akoto asase wo ko ye sha adan wo ko ye ye de danger bo ho stop work wo ho wa kwat tete agu because wanya dan wanya ade afo 1 billion wato okay wo ka sa bebo ye sa na sema me ko kan se nka every time bi awe ane me mama fa no to aso so de making asem we so dem pesa me kire obi aso dem pesa beka so wo dem me pesa meka so be a baptism tie o mame ka sa asem we say do time ya nipa benti mase de meka se wagi me obakwase ya de ka na uru nani so wakoto mame asase paper da so nya obaye oton ma de that means e kro no de obi kotwa body wo nwuram na obeton ni kromu a nipa ne ye kina ne abusa so koton ne wo ho ani aba ba kyerso atokro no de wo ye de ne ye ade ne ma me ye adu time a esese buga
makase bedu mrebigana wobi ati obiti ne bag so no ne bag so na esese kosua kosua ne snap ne kokoma no mu so fio because they yakan e da bi sikromu e da bi sikro bi so e ye sham obi okay e sha no ma wentia nipa kro se wo po wa chichide mo jadodo ya de ene tia wo mna sama ni nzuo be frede eno ti ya de ensuo from ni akọ computer so adwadie aba oh man ya woman oh man ya mama kenyi baby akọ abusia medinde nana ya obo amalibia boga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsiampa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so bejiri pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtwani oye sofo oye imam fawaso na wei so mfa ne sekan ne hwese ye bechechire ye my Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda no pa bia no nsiampa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na omayi beya ifriyenia Ago why na wo ho eno boachiwa na abedru no me doba say the 2M Express ama wo na entientia ofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumre so omuka ne so de amono chiao hwese me ba na mefuna dum na so menya baby charge ne wo ka ne mu ampao 2M Express omo qualified and competent drivers omo ye adwuma na che na sane wo kasa nipa ho kra no e ma onya hotoso wo madwuma yem na ansa na omo de ka besi kwan so no ma hunu se chimato bia ni ho 2M Express omo ye adwuma kwa Accra Takrade Kumase Sunyane Cape Coast any baby bebre nyumakuo schools anansori amoko excursion omo bus papa omo de manhan mo so amoko to parcel bi na ode mane make am for 2M Express amo bibia fre 0280 002 020 Sompa 93.1 Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa depend ho asem na eze mpacho fine na ubutu sise ya ubutu fine Ajami bitumi TV ho na mehwe na TV a mehwe ye Sompa okay ana me 5G justi manim na isa onu hia 5G bio ana meboa 5G ni me say hia na mo me nyana data makwa da makwa nka me because aboa ewo kwan be so aboa kwan bi aso utimi didi ana esa aboa wo mpa so Sompa 93.1 esa aboa wo mpa so ana honnom so anya oh there be mpa so there wadaroma o say ewi aboa na sofo so kasa ko ye nche odifo anya sofo kra odifo po kwabna wabe kasa ko sofo ban odifo anya sofo odifo po kwabna ajaje se pa wono wadi ka ba kasa ko wadaroma sabe pepe no ba de no ba kan obeye nyom etibacho rap no wadaroma said na wuti radio na mai no mizo rapper na ede no wadaroma ma me fa the same beat ma na chire tofia kwase na nunguase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me ba jo ko okay mizo ma tie wonte ne ba o me omona samoa me number bi na reflect me na me se no me pepe bi akono mizo me no mizo no so I see wa me firi na me sa ko G5 no me sa buwa me e de be na me nya bi me kanfo ama wo se bo mode ko Sompa FM no ho na wo benya 93.1 ene ne buo ni nyina e fofofo ni nyina so ye de wono ma bibia ni no akọ no Hold your fire. Hey! Hello, mama, to me. Wonderful. Share. Debbie, the macho. Now what's to say? Young go bio. Sompa 93.1. No, well, so good now, I'm a young sana.
Missing. Sofunia. Me number be number call baby. Me feel what ban and fifty me nam sin no. Me no miso me no answer one am koto G5. G5 me no me na buwa me na ne buwa nya den so. Wo pe bi ato me se ko Sompa FM. Wo do Sompa FM ma ne buwa ya fofofo. Bibi ya wo be hinya bia na ye miso. Akwa ho bibi anim. Nti obi ya beti wo ye kramoni wo ye hwan wo beti manum bi. Awie. Dia tiare se we no na dodo kakra wo pododo obi asu mi se omuna samu ampododo obufu kura anya de apododo de o da bi o de o de nya botre onim se kuma se ye di obi etie Sompa wo ya we de obi no na o je na mfa na ba ko ti enu ti me sira o nya botre me omona samowa me nam baby me call baby ba ye na mfifete me na me pe bibi adwuma ko me pe bibi adwuma ko eye mijo me no mijo wen anso wa na me so age me G5 me san no me ye na ye me de me wie ye na me san ba se me pe bi yetu enti me tutu ma manfo so obi amra me se me call me nche na me call here right anu no twaso Twaso me call baby ba ye no I want me ye campaign na me catch obi ase obi enko Sompa FM Sompa 3.1 ade we kremoni no obi anum usum bosom usum nyame usum kremo obi ya betima no drink sa drink ya drink ya wono mo a bibi ya bi wom akoho wonim yay You move out money in meme wa. I can say the one CD. In fact, if you are Adam Bobo Boy or my hidden nominator, Lieutenant, touch it down. What a rap 3.1. Yenia ya sasimi eye abodende emayen adu se me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya todin me man nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie me man nti dwumadie no eba so memene da biara ebre no eye anwumre no nsia mpa mu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de ban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asem ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamu kafo ene pia etetesa se oman yi bekwaso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa Wow, what a quality sound. Unyumimu de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfide papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. Die na maja mu bo mi di mboni sada. Nyeme bia enyamo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye unyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie wasongu so awutie na wohwe ewo Sompa TV no so ya ma hwefo ne atiefo nyina akwaba ababa wasewa no ba bia wo nkran no obi a obehunu bia no okromfo ababa wasewa no obi obehunu won kran bia wo kromfo wabewia dan paper akwakoton na sa na obaye na ka mamremu kura no wo ma me sebe mpraduasa so okọ ne krachi a unkuto ne ne ba na osayo oba ekafie ka ya wodea hwani nguase a wagu ho na babia wo won kran bia no na se na Sompa TV ne duru akire no gewe wo kromfo papa odifo yanko Oforisuo ababa we you was a police for crash no wo kromfo
Mama say why? Say no buy. Okay. Mama say why is a thief woman, so that I try my best to go Accra to arrest. Okay. You understand? Madam, keep your heart, okay? Don't hurry. Of you. The TN say the air no or see a DNA form. I will see a DNA form. So I'm stand my hand down. Okay. And I'm going to Accra to arrest the woman. Mama said, don't look at me and put the fear to me. You don't know who I am. I'm a strong man, but be careful. Bring that money and I'll give that guy autonomy. Okay. Yeah, for this come Dimitri pa. Now, we can make us some Caribbean. Guy no autonomy. One. Come in first of one money to the sense corny buy you. Also, will be a oko twadi day. Yan one shall then because Obetimaka say, oh, me mamma cry ale. Now, or seeming ton fee. Quabra Mesua Kobachakasema Mikrew. Fantastic. Again, we wicked. It's a wicked woman. Strong wicked. Not the same, I tell you. Quabne. We baby a watieno. Se one ne dan bo ho a ukwadware to dem. Ah, obetima ba wiawo. Onye. Oye international tayi pa. Obetima ba be fawo. Na ofosio kwabnansa na be kono me hwade. Ma me wo ban kran wote fa he. Kaswa no wote. Kaswa fa he. Na hono de me nko ho da. No wani wokunu nso wo kaswa bebe hono me ko wokunu ni free mo no. Kaswa bebe hono me nko ho da. Ento se say ya ka say de kaswa no wo. Kaswa fo be hu no. Se kaswa fo frɛ ye. Mo fa ne picture na to so. Kaswa fo be hu no. Wo kronfo papa. We a politician. E wo kaswa MPP ni kaswa ho. MPP fo no be hu no. Na kwa ban sa de a ye be hwehwe no kyena e wo kaswa MPP fo ho. So MPP ni kesi a kyena ho na course no be fa akọ oba we wo kronfo. Sompa 93.1. Ah, okay. MPP din no de nam kan ho. Yo. Odifo yanko. Yo, enti call no amami frɛ ya. O ka se me yekuredin no. E ho no na wo se ka brantie no eba down. Na ka woni mami e kasa. Aka kanini de ne ka mami ya brantie oto da no ko nye mistake because sabi me ko to ade. Baby abefa bia no manya fa. Otwe stop okra manya atwam skawi. Enti ne ko me mum wonya ti okurani ni kasa ne de. E se wo hwe kurani no na obeti ne no mo asem. Na wo mi chesi nipa oto ade ne ma wo. Ansa na ebia wo bibia betima ye. It's a taboo. It's a very, very taboo. You don't do this. If this man do this one, no. The man is criminal. Enti sa woman na efeni ya se one. Ofosuo. Sa woman na se mo magia bommebo. I'm go there and I'm se me chini kakrakra ewura sa kaswa o se kaswa patro mu de ona kwamna no se enkoda nya ne sompa de ye no signal be batena so okwa de di agro I'll go there enti asem be go check this woman with that praise. Don't worry. Okay, don't worry, keep your heart, everybody keep your heart. I'm trying to do my best because I'm the man of this country. Na me memo but to that ye Ekonya oba se wa ma me se wodi ni ma me afa so no ofo what ni trumo hwia yes se wa no what ni trumo hwia se ni pa kro no we very stupid se wa no ofo so se ni pa we se bi so Libya ke twetwa ne se nyina na uka akwa na okogina akwa na ye twetwa ne se na wode ne se wi amo na wode fa amo na court ja no ebi ni ma me se wo twetwa ne se kro na o de nsesi be wia emo wo ye kronfo na me ka che ma mi say aha ye wura obinfo katache obe mo se wo kono wa ma bie we no ni asem if you go and you don't come you no ni asem okay but if you come I'll follow you okay to vote
I'll step down. Okay. But now, don't hurry yourself. Okay. Yebeko near ko push nunum. The nunum be catch the biano. Yebema mami akuma swada. The uncle chat your phone answer high sompa. Sompa. Yebeye jumana mo ma we nyankopon anka se de akotra papa e de abrayen. Ye meni pe bia we ho abrabo we. Na de akuma to yem. Kwam na de oto fie no signal be na ade ma no. Now what menka. Now what menka. Obrante ne nim ni din. Ba se wo boso wa pake woniema. Ai pake woniema. We kro no de ye mpese ye be so boys. Ne do ma be gu fie ho. Ye be nya we. Ye no ina ba be de fie ho. I call my boys and I come to your house. I don't beat you. So I will stay this hall. And every room be a dahobiano. Many boys in the Demboko. And they're cheering to and they say, choosing. Who didn't you say, Didi? Asem Mpe Nipa. Who's one team so be Asem? Until move and the near man things to this house. Move the things to this house. Kasim bilay Allah. Kasim bilay Allah. Olay Allah. Who was Sadiq? Who was Jidama? Who was Tawa? MC told. Who are MC? Who are removed? If you don't move, you die. If you don't move this house, police is arrest you. The last one. If you don't move this house, you are killing. Over you. Okay. Only for Kwamna and I would tell Kano. Mamma Watama says, yea, what who say Fino, Obano na aton, say, what Jenny say. I'm a patch of Cecilia, who's a man aton. Now, my man on so yaton so. Mean to me, not wanting it. Mean to me, not wanting it. And now, Cecilia, mean to me, your uncle Yajuma. Noki. Na sa me se de mesi aduro no so. Mintu nkwan kwetena wo bi fie. Okay. Tie fie no me jema ade. 42 years. Ma me fasi ho ama me. Eno na mpese oye no. Mate ababa wa no frefre. Ye mfi no. Ababa wa no frefre wo phone no so. Signal na duru ka so ho dada. Abre wati yanko Sompa TV enya agro ne edu. Asem Mpe Nipa ye agro. Na do to fie na me ma na demiri fa due. Ezuongu what ya say. Of also be ma me. Abroad ya yetio. Na mamenchia Reverend Dr. Kwadwo Osei Aboagye. Wono ena ye head pastor ewo eye Amakom Grace Baptist Church. Wone asofo mpanyimfo ya wono mo ho nyina ene mia me madam Mrs. Agnes Enim Joben. Ya afofo nyina ya chia wonom ewo Grace Baptist. Na de omo ye mama me nti ena me da wonom ase no fisanya asafo ni nyina mu ena se obi edom na se okwa ahohiahia mu se ya wonom ebo ni chidom ekọ ne mo akwanu ase nyina so sei enti nyakopɔ twedi apo basa ya dom no onko so anto ni nhranso emfa nwu won so na de omo aye no wonom enya ho ahoden na wonom to aso anyama afofra wonom bekɔ ahohiahia mu sa obi kwa asɔre ya so eduru bra wasa ne papa to fam kra asafo no beboa no wo mu yi wo mani nti ye da wonom ase wo saa kwan ne so na ofo so bema asem we say ya rehosem kada cho be ma tia se nyankopon fa ne kra ensie na Abraham kokomo mayen ose eya akase ma wo ye enkasa wo ye se obi ti wona se oye se biboni ana se ne yafrumu mbie ye na se onya nwo ya obehu na nkofo keka na asem na oye boni ene oye sei obi awo ama ne ba fa sekan ha watwitwa no wakuno obi awo hwamami ya wote ase no mu watena ni kuno ho mfinhia pi aduanan mienu mfinhia aduanan mienu ne akire na one na tena abobra hwese papa yi to fom enka mo ye obi kurampo na emma mo na nka mo ba be hwe mami na nka mo so mami mu na nka mo hwe bo papa ya friend say ya say wa wo se hwan ya ka say wo mami ensa gu mami so wo kumase ha se no ayi Madam Romantic ada ya wo surprise o mami na enyam bia no mami waso ma mami na kasa no oyete ase ewo ma
opese owo enti na sabre wabɔ na wuto no de wo ya ne saa na kyerɛ se obi wu ya ne babia ne ho kwan empo so watɔle mu ma ya mamumfo ba interpreters ne ma wo bamba wo mo ne kasa ema bia pese ye say ma ɔte ase ansa na wayɛ saa de no obia ni right na se ho akwanya bia se obia wɔte ase se na adwemu mpo na ka no a woni ho kwan se ne sika da banke na japade bi se fie we sesi ho wo se ma fa ho me ya ne ba enti makwa akoton enya bia will no so no eya ni din na wakrata no so ana eya da nipa bi wo ho a wono mu ya jimi sem bi se bia so se bia kronto ya da odwuro ho kora wo nte ase wo ma mete ase wo kuna firimu enkwada makoma akonsia wa ya ade wo ho kyerɛ wo ma me afa nkwada ne bi miensa gu no so wa ha se nom ye tu no boso ya ma na wotwe miensa pɛ se won fa firifie wo ma ne ye tu mo bo kwa akoda hen wagye sika we se de ato wo se mi si se 2 bedroom flat so se de bai adankora sika ya cha o se ya se wa ye ka sem we se na se bia wa hwe ya no am wani wanu akopa yi be se America betie also am no apa na wo kodi atapo America na kan America so ya se wa be mu anu apa we busuefo waso we busuefo waso am anu apa ya se wa be mu anu apa ofo so be ma me ra ho na emma de enke wa badaye me se obi papa to for me se said o si ye ni nti no ye nya adoma no said na papa si ye wo na oto fom kola na wontimi keka ne ho wontimi amefo ma me mu kola mpo no of also nie ma bi wo hwa ye fa enyi ye ho ano ye kase nkola nsia no wo wa che mu de half abla wo ma me wa ha oba abla wa no wo hwe wo mu na nkade na na wo fa ensia ni nyina ma na mu nyina mu metena se na ma me bodwa kora mpo na mu nyina mo ya we wo ya na kama so ni mu we fi papa na wu awie okay afa de wo ba beto ofo so be ma me fa ya chensia no de ho nsam kora mpo de e doso do nya ha se ne betimi aka nya bo mi nim se e kina na asa na de che beto asem we se so enipa bi wo ho ya mu ya nkwada asem e ya wonum ya jajantwi asem what kita anaso pagya sika 1 billion old Ghana cedis edi akwakwa mu obi se ne krata ya ekita mi enya ni din na woso wasesa ni mpo ne maame ewu no de sa krata na ma na asabwanfa ye nchange din maame ni din na woso adenti na wonko ye background check ehwe se krata ya baba wedama sempo ade ba ko pa obetimi dia convince man na woto asas ayi edan no eni sa ne maame ewu na ne maame ewu mpo na ni poster ayi ni sa ayi enfoni a e kire se wawun funeral posters na bi wai ya kire se ebedi adanse sampa maame da wu apart from that se wo for sa niema we se nyina de agu nchen se me maame no ena wode ade na ebreme ana wode ache me yenye change of ownership yenye change of name bia na wo so wo hwe na wato se wanya fofo lele adankora nwotwe dan na enye nsia te se de maame na ka no eya adankora nwotwe 8 bedroom flat okay na so watimi afeja wo sika da kwa yakotokro no de nyame ya adomu a ye behwe se maame wo na abonten life fo na o so omodom no ye da wo mo ase brana o mo ahye ne ye behwe se Asem Mpe Nipa ye betu maame ne da kwatena ne fie efie ne ye maame ne dia de woto dan no onkogi ne sika free ya se wo se ye cha ne ho ya wote ka so na wo dia pipi abo ho safo hene no wachi muduku mi fita na ka ba fita nka se na de bedu maame wanya bibia ma wase a ye nya ma ne kro no o maame de wayo wo nyina no o maame ensagu no so wasa afa ho sa 1 billion woto dan ne e de sen wo mo ho wa kire sa wo surprise Madam Romantic of also maame fancy Asem okay abrewatia na wote no nka no abadwafo nyina kasa abadwafo nyina ka he eduru baabi ara na katacho se be praduasa eduru baabi na sa temdie kituwa bi ba ya na manfo ntena se me buofu ye pa na kawde o maame wo baba akopɛ kafie kura kawdea atie ni pabone semonko kafie kawdea wone wo ma adia ye wo ba akopɛu enti maami eye wo ma no ye ne nanafo no mu nyina si ano ne nananom no kafie kaye modea hwanim guase ya se wa wodi agu ho na me kura de ye metan kura ne se wodi MPP ekubata kase wei edin ebobo ho asafo ne de tata ho ma MPP fo nwe wo mo ma MPP fo nwe wo mo wo kaso ho efa de wo mo din tata ho
enko fa asem bia meto wo mo so ka wo ho ofe hwe nanim say ya say wa no frefre do to fie no so wo frefre ye mfa obi age sekena efiri se maami be kan ye wo frɛ wo wanfa ma me ka wakoma to ye mu ate asem wo ye be kwa kosi ase ne adwu fie di amawo efiri se kwase abuo o ma kyekere wo nsa gu achi ene o mu bo yam entina me be fiti program ya say medika bu se wiase nyina se wo wu anaye ana wo anwo anaye efiri se sa wo we ku ade awo benya japade a wo ba be wia pepa akoton de ka we de ka se be producer nana no mani mu a we de kanya wo efiri se maami wo ba akopɛ emu japade a maami benya nyina na ka ye wo ya se wo ka ye wo dia hwanim gwase a wo de agu ho anu to obi anka na koma nto ne yam maami no benya ne dan efiri se kromfo na be fa pepa ne free da anim maami ne de ne fie ne de esi ho do to fie no so ono so frefre Sompa 93.1 ka wo ye de ya ko anim te 0551931931 0551931931 ya hwe telephone no so se papa no to fie no wo fra kate no emfa no o te de meka no emfa no 931 0548931931 ni twetwe nkomo kromfo ba ya se wa no woten kran no woni ne da ba ho won kran ho a ukodware atuprum ukotoleta atuprum wo kromfo yanko ne no omko twetwe nkomo hello Osei yey yey ahiri lele pani yanko na kromfo ba bi ha ya nwumre over there the GCBF people could share the information. Financially, and I see draft and a trust me, and then I'm sure to do for the Lions to over. It's my problem, but we put the very different. And I can't make that come to them. We're all in a man. I want Baba. I can grab me a second, and she wants me to President in place there. So there we know that. Oh, I was going to be here business. So I'm back here. But I said, "It's a year pound on our business money. Not one only customer. Now we say we have Obama one. I got that to the other. That I'm afraid to. It's a man who this is a champion in the family. When you are many money. Can you know so far my mama was without one. Oh, the money pressure. But I see to ye kwa kan was so surprise no we are surprising from four bar hello atai be no di me wa ko join political party Oforisuo we wa onu akito Igbo national ni national ya ku eni onimu say so for no ho na miti okay di amami ni kai no melody ho na ni container ni fi oh tie ni so ho a minimum ni pa oh abaiwa no ni kuwu ye oba ni ba itafo nyina no edamame ni so tamu ewi aso mu si aboade be kawa na fe otumemu wa nyama me ni hu mame we bra o pro ho no wa ma Oforisuo ni pa ni tikeja fi ho fine eti mame no ni pa o ka sa what ni so a na mi ka sa mame we o so container wo melody ho na mame ni de ye beti no Sompa TV ewo hoyi kaswa no su yesu ya dia do kaswa sei eti mi diri se ye be so ni mu tie ni die aba to Sompa fo eni ni die mami kawakuma tu yem oibonus na Oforisuo sofo omno samwa abroasi awo ho ni die o sabe ka ofi mu ni nyame nye okay anuti kalabula junction fo nyina e woka so nyina kwakwaje mu nyina na o mahu sa age no da anuti ompene to empene no a wo fa ka amra kumase anadua entwitwa ne nsem so anye sa ade chi a ye ne no be chi ayam hello obapa udin baby afrefri ye bebre nti be ba cho me ka se fri kokofu na ye friend Christy oba no mani ewu amanu pa no kwani nyame no oba de ti o ti aye se die o jabe ma buto mo beto o aye boni pa nyame fa de boni chen okay wo ba wo kromfo so kra de se wo kunu wo to trousers mu ani hello
Hello. Hello. Panipa Udin, baby, I'm free. Program on the same. Who was so dada? Who was so dada? Obano, what didn't cost you some power? So, Mammy, I be a partner for Tom the Guam on the day. I was saying, so, my way from Tomonchino. Okay. Hello. Panipa Majuso. Now, or you know what to say? Come on, Mrs. Sapani, ya will free up to make him coffee on also so fair. Said Antia, and hearing now, hearing and Mamma hearing Ajo. Which you bought to what? Which would be a good amount of say, oh, yeah, cow, and come out, Bob. Also, in the market, in the MPP community. So, me a bar no caswa. Me balia. Let's I why you were Mammy on the box. So I better want to say, now from the cheek, and can you? I do not say, many about the deal for Danny Dia, one man of Pacific, or more money, but in a man of what? And yet, none of them are not church. It's what yes, a lot than I don't think to go to get. We are watching the self party. Then you go call. What's your more? Then you go call. Our mind maybe will be another. Mama Johnny will be about that. And I don't feel Mama Johnny. Okay. Hello. Penny Powdin, baby, I'm free. Wait a minute, go to Asmacha, dear, me in the watch. Okay. Wait a minute, some of our one, I didn't hear I didn't hear I'm a certain committee at Mamma and Mesamo. And I didn't come to the man that if you're necessarily at the number of buying to us on the smoke, and found out the time I did. I might be the high part. You may say, come to come on, and I'm money for the issue. Mammy, who goes to a good cry, a friend you may say, Ekosi ne kwana waka na yante ni wo papa bia se ya wudru anobia mia ne konwa ye ne ba no na abeku no eno de mon kama koma ntom yem. Hello panikase panipa udin ba bia ofrefi e wada so nge nka mo e kan sunsun mi dia ne wo fa eni ejeti ansa intro ne ba kope me pa mo chewo enti ababa wa ne ma me ne papa ne baba kopa krupo twedi ampo ba se ya do ma ne wo no wiase oba ye nyina ne oba no ma me no me ma me kafra wate na nyame kura na abo ase ababa wa no ndi kumase asa abrin ko ku ma me no sa ababa no kumase a anko ku mo ma me no we ni pa boni ni papa na ko oba kura ade wo na eso wo makafi wo na se nka abo fie no ho bai na wo ba be se wo na wo die no ma me hwe ma me betra ho mi tie nyina ma me de wo su mani nyina ta ta nsiu mo gura sem ni mo a ma me na hu se na ba na ato fie na mo ka ma me no akoma to ye mo se ma me ne de ma sere ababa an ko be ku ma me no enti sompa de mu die no mo ho na mo se de kachacho be ma ti afie na wo ye ne program no pepepe e na mo foro mo ti anko ba bi enti open kasi a wote adwam woni wo mono samoa eta mo achi pampe ka je ti afenjo le duru na samu kwa sa so a mo frɛ ye beba ya me hira mo na omo madwuma pa e da masiti okay na your last caller na your five messages if you say said your ba na wasi aye no me ye sure say ka so afo no oba no ma hye ne nso if you say well your baby we ye dangerous papa hello udin baby a free me pa se free kopo okay. If I say feel cool. Miss Auntie. Hello. Meet your papa. Hello. Okay. When you daje at the Milan, very hot pa. Hello. Hello. Oba pa udi baby a free. Yan kan yan ho, ya bre no. Na me ka se adanse boako. Okay. Oyi ya mami ama ka na sebi. Ba ko la ri ana me ne ti. Ba ke no wi ani ko mi na mo. Na ye na no kwa ka mi kwa. Wona na ni no se so fine. Ai na ye sha so ma mo ma dan kwa se kan. No se wa. Wo wu se bra bonni a wo bo. Wo se na kwa se.
and I call them. I put your bed on you. Ah, what are you when I went to man? Who are bad more? What is your more? Who are you? Who are funny? Now that's it. Okay, Cardi see my prekua na so watumi afasi. Enu ti masem nyina ne se. Etiefo nyina ko makoma to omyem. Efri se Asem Mpe Nipa dia na dia asem. Wo ba we wo kronfo na ne kro no ni nyina chire no. De oto afie na nkasa so no. Wono so mu so wo kronfo. Efri se so bi ebeton kro no de ma wo a. Wo kra wo kronfo che de obeton ma wo no. Ye bebe ya no ye befa course no wo mo oba no frɛ do to fie no so frɛ na me sese wo ba no din bi ode tata ne din ho no ekogu party bi animu ase no mesrɛ no a wonyi firi ho emwa one that TV no so no wo bia wonim no bia ka kire sɛ wo fa no ma police efiri sɛ police hia no wo kronfo dada anya sa ye de nim bi etumi ye Yanko dansore etra no na resource abaye de bremo abriwatia Ofoso bema yanhwe na yetiefo no so ne ahwefo no mo messages kakra yemfanto aso Vivian Badu wose omaya Johnson pebusua ne nyina no ye bo adwuma nti ono so de eno no na nana pon da che hene nana kwadwopon bampena se na wo hwe ye life ono so se wo chia ye sanso na Sheriff wose omaya jo be ma ye jo so na nwumre why Felix Opon na ni age wose yenkwae yesi akwachi ababa wa ne de a odi akire bi wano wa factory na tenemu nteno wose ye metenem na yenkona na adwoa Denisia wono so se wapaye chopa ne mane nyina no wose ye chi wonom tum ne ade abanka ba egu wonom sa na de wo mu eye die ayete se wonom emfa maame ne ho enti de wose ye ne se yetimi bo maame ne ho ban wose ba bia du no Sompa yentimi mo maame ne ho ban honhom fam ne wonam afam nyina fi se sabre watu anamoy no ombetimi aye ne bibi na na adwo ayate ye ba ye afam de bia no na eguso a ye eto na university wo politics na ba ye nya politics wa nwumre nti ye ne abere yanko poji so wose obe consider Sompa as the best say ye ne ye crew no ade a ye bodwumedie pa say yetimi ye na efie ne ye gema maame na oso obeye se Sompa the best station nya Ghana hankwa the whole world yo ye be ye why enti kwa kuma to Prempe Christopher was say yeso ye bo adwuma pa Yakopon enhra ye nteno sa so na bra your friend is Saint Francis DVLA was say wadwa brutal nteno maame ne kana koma nto ne obeboa sa so na desert storm no so de we say free ya no ma empatase ono se we job rough maame no onka na komanto na we ya repo se abroati asoboduam apparativo for free na apparativo se what the bitters bi aba enyamrusa apparativo bitters odi aba no enyamrusa nkura na se ke nipa akofri telimem apparativo waba ababa gentre had intreje ewo Ghana fa na nyina sadia mafo etu eku apparativo so no enya asam keto akra eyema ema na we spices no ene herbs ni fruit no a wo mode agu apparativo no mu a eboye papa se ye kidney ne diabetes no de a yenom apparativo enkoda wo mofo ye ntoto no se wonya apparativo no ono mu a na funu betwetwen amana ye kama pa na panimu so a ne kokoso etaye ne ya no wodidi wi a wonom apparativo baby atonsa tu se wo manga nam biada wo kwa wobenya biato FA Masters Limited Obasanjo akwante poso popuni mantamu akrages pig farm ehonwa eho na behu apparativo na watumi akwakotobi amanyoma konkai se yakuma se hadia yefra wa homatrufo we so se de betumi akotobi na yatumi edi yedwuma so peso tobi na adikogu so to no ateso mfa so dia fra wa homa we so 0553 9474 47 0553 947447 and 0503 385271 0543 385271 apparativo wofro eye mizo fruit drink eye mizo fruit drink 5G mezano
5G meza no eno ena sabra mafo to aguso wayi yo wo patri nyinada eye 5G meza ene ni nua mizo no ena edi atwaguo na mizo no mango de no amafo to aguso edeye papa na wodofo mamenka to se ni duduom eye sompa ha na aba mizo one ni nua 5G no ubenya biato na yanko mama Esther supermarket ewo ebuakwa Ben Baptist University okwa ubenya bi ato sa ena abawa supermarket and also our magazine post office wa yafra wa mu ahoma trufo we so mizo N5G ubenya biato 0242 737287 ana 0242 737287 Blay Enterprise ewa Sinfosu Habitat big time distributor no ono ena se oblay upe mizo ene 5G meza winiba mankasim asinfosu ene twifu praso ubenya biato yefra wamo ewa homa trufo we so 0558 300306 0558 300306 0558 300306 yeko na yeko kotobi said ye beya ye benya mizo food drink and then 5G meza near the adi adwuma aha ena ebrebe ma ye de Asem Mpe Nipa adwuma die no enyina asie asem asie krupo twedian po base yadom aye biafo kotwa nso ne nanka nso no wo hye ne woni monyam akina ye de hunsusu anso bebrewa eye nsusu anso papa efrise Asem Mpe Nipa wodi ye ya na wodi asem oti omra samoaka odifo pokwa bna wo bai abrewatia okasa ye papa said was ya fire oba no na mfuso oba no de baba channel de bi wanya ne sa chief executive producer madwumadie bema wusu kantan krankan sa ena koba jesi ene nana ya mensa brampa sa na wote oyukoba kwaku yabu anka na frie enso so eka producers ne ho na miboku me ne mampike ene wo ba dwuma ye papa okọ MC yawa ima ewo ho sa na school fees ne aki ola omo abadwuma ye pa kofro bofem pa ba masuketo am yi pebre na so Aboagye Oforisuo ne tifosuo me na metra adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekọ bohye asase so no okuafo akọ adwuma opon sa na ba adwuma so akọ pension ahomgye mu a obehwere won kwa Oforisuo Aboagye me ne mapamfo wo kyena da krupo twedi aposhe ne mohonyam a the same time we take yanka with the same station Asem Mpe Nipa